me ba won chen o no se sa aden ana me so oh me call hospital no nurse ni busa me say oh aden okunu ni ha na ana me so oh there bi me kunu awu o no se wo ka san we oni so din de we ana okunu awu ana me se ai oba no che say onke ka no santi na me kasa ana me so oh wawu o ka san we na oni so din ana me so oh e tie so wu dia wo ye dan che say we tie say wu nti me ma obi sun ko ye de engungusu nti me ka asasem hwe popo ye happy no ka che say na sa tan ko sa friend on Fabio nti me ka sa pe o ka say me mbra na me koy nti me koy e wo dem ha na me friend bra say mako nti about 4 o'clock and for a friend say ni sorry no be kwa sorry no say 4 o'clock no obe kwa sorry say na sa tan me fu apie nti o mpese e fio for hu say bibi sa aba enti oba no so na oni ho na ma me wura dem ho bibi ankyere se oba wo dem ho na ebia wo behu na wo for so kwotena be mo no na obi ni na bia ankyere enti wo yi bibi wo yi no mo ne bia hye asiesie enti first day no be jump kakra first day na me da mi hu oba bi enti me catch se me sum da ye mo hu oba bi si ono so oh da bibi anim sa enti kyire na 3 times na mko afa na odi sa picture na de ball dinosaur ha picture ni dia na me kire so wa hu ono se me wo yere ba manka na yin se na abada dan so yo nti o tie no ho sa 4 months no na me sister be jane number na no kasa no se na se se no hwa Akos no bebi e wo duro ntimi ye adwuma bia nkrofo adwuma na no oye na bebi e wo so obetimi atonsu nkrofo tonsu de hwa o bada achi ntimi tonsu na so yo nti me sister ne kasa sa nti adwura na e kiro mame beto no ene so de be o ma ne to de me ye no e de ya chire Paul Becky cancer for no masaka say on hwe ne ba am see you nti o kasa pa na process ha dia Mr. ne kan waka na kura say oni na obi ele dwuma kura on fa pin for che pin for oni ahon de ade chia na waka say ontimi ye dwuma ana so we nyina wonim ho ena we bo kwa we e kika sanfo we kirem nti o to aduro no 2 times asa ni sika amadie ebeye 3 million o woni Nsem ho asa nti yasa try say me tuto niema efiada ene eye boja ye May anakoto ni ma bosome ne de to so aduonu ensia ene akanefu num na ye de May bosome no so akwakogu Akoma Nsem Jumedie braso we Maa Akos ne ma bedwafo ye gi edwa de mu oden papa ya ye de ebremo echichiri ene benche ye mpitiripi ne mpatrapa bomodiana pe wedwa no etna so na ekachire wa ya no ya kanche wa ya say Akoma Nsem Jumedie braso Maa Akos na bedwafo atna senti obi anya suntie Akoma 87.9 FM na obi anso enye ni enhwe ewo Onua TV Rabi 1 TV and afe wo say Chrome TV ni nyina wo multi TV no eso wo say Chrome TV Rabi 1 TV ni nyina ewo multi TV no eso na watumi ahwe bi bodonko a Onua TV e de betum se dia 87.9 e de kosi 1 nti ebo 1 e kro no a ene wo bamu sebeye na ubenya ahyase no ahwenti na wahwe bi ewo Rabi 1 TV anaso say Chrome TV Facebook ya Akoma 87.9 FM na yawo e de atum live and YouTube ni nyina Akoma 879 no ni nyina wodi atum bomode a se wo hwe no YouTube se wo hwe no Facebook o se wo hwe ewo TikTok a obehwe na watumi ahye de ama afoforo e de ama ye wo hwe na wo hwe no na etumi eboa yen e ma program no so ekọ n'enim papa penti ye besre mu adaworo ma mo hwe no na maye ne sa so e de ama ye na 87.9 Pastor Julius wa ha Evangelist Samuel Mensa ewa ha Ishmael Haywood twani wobo ye chidom ni adontina na yaw e de ko social media live mako meso na meti adwamu ya mi digumedie no ababa amasapon so de yebeko dwaso na fe yakoton ne masabre de yenko na ye ne yenua ba bi ensa ka no ha se enkodi enkomo ba me mo ha wi yi ya hello ma hey me mo ha ya ena ma ya pome ya me adumu udin me patro frame Anita Aban Akoma 87.9 Kumasi. O voice were from
enti ya no abomodin ase ube pagya mu kakra se ma wonsuo emu minimu a na wakane ama wonsuo gu minimu se be ya adofo asabre wonu mutie na womo akoyem wo mahwe bie na womo so akire wo madwe na akoyem ano womo so aso bete pa why Pacho yo. okay na Anita ban free na bae Pacho mi fra Asante Bekwai. Asante Bekwai Pacho. Asante Bekwai kura e friend saying Edwinase. Pacho okay nti say Asante Bekwai kura friend Edwinase for endei mo sha na chese mo dehye na etie dwemu nti munya so na montie na say bia asema wo kan enimu a won so ye numbers ni gu ase wafre minima semnimu pa enim ewo mu nso a wakabi na de abam so amaye na bibia tumi akonkan enti Anita yenkwe Man Pacho ewie de mu hu me a ma asem na me de bedan mu me pamcho me ma me free mu 2020 na o free mu no ye 6 ban cry wo mu ye miensa na miensa no o mu papa obi ankone ne papa na kwame no ono no ne papa wo ho enso no ma me free mu ta ma me ti ase no na won hwa akora no be san se ma me ne wo ho nti no no a o ye ejuma bre no se ne be obehwe won nti ma me ne free mu no papa ne ba yi no be kan se ye ne wi a obeba fie ne abusua betena ase na o makasa na wo hu de ode be ya akora no na abusuafo ye se yo wa mate omo ye ne wi ye papa ne ko ye wa mabiem ye friend lion wonfa ewo mu a Pacho bo papa ne din papa nye din me Pacho edin a me minim no ye friend no ata ba me nim ni din pa wode nti omo ye ne wi na okoye no wan babiem ye friend lion wonfa ewo mu a no send 100 Ghana won send biem ti say 6 months ansana ye friend na no asende ebu anso aye friend no hu ye lion no a blocking yen won fa ye ko ye friend na yen kokra biem sa na oye yen ya e de kopem se menu ane de be yare ye ka kire no o ka se ye wo beba wamba ye ne ane ye hwa akola na kopem se ye ne se adwuma na hoto no ne hoto ne ye ne friend ka kire no o se ne hospital bills no obetua no obetua aye by e chile kan we ne de wa metua 1 cedi kura eno wo ho enu achile no wonhwa akora ne biem esanse maame wi en menu ano so anko school biem 11 years that time no 11 years menu ano anko school biem e de be pemo enda ye de wa ha ne musei enti ye frɛ papa na mfa call no ye frɛ papa na mfa call na me ye voice me ma ne say sisi e wo hu se maame ewu e na wonim ne ekɔ enti no so ye na adwen say akora no o mehwɛ no ana say wo mefa no emfa ne nkonkɔhwɛ ne de a ene me de ne beba ha inti me kan za asem ne kire na 2 weeks bi o send na 100 Ghana 2 weeks bi o send na 100 afei die we jai kra ebi mabiem ye friend na wonfa me ko ni fie eye bebi a wo fili ono wonte ye ho no mo wa krent ni me ko ni fie ko to ni nua ma na me de ko to o manim se sisie ma me ewu na akola na omunua be ma ne me ma me wo ye no ye pese omunua be ma ne be fa eye me nua no enti no ye de beto omo ne yesre omo ne omunua ne nkasa eye minua ne papa ne ka chile minua ne papa ne nua e ka chile me se ono ne ma wa wo omo no omo papa mete wo omo na minua no ne papa be fa no sa asem no kan e na minua aketwa ne efirifio e na ye ko ye kulum eno ano no papa no ye friend na on fa kopem se me kan aha na asem chile na o send in 2 weeks 100 Ghana na afi de wajae no enu nti na me de ono nso aba ha no kwa me no na de otoso no nso mafia no ono nso ye ne we ye krum ye ne papa ni nyina na we ye ho na me ma me free mu me ma me ti ase na papa no nso emfi akola no nti me ma me free mu na papa ne ba ese obefa no nti oba ese obefa me na ye ese nka wo mpene nti e chire yi no na wo sen a wa pene nti ode akola ne be ma no na ode akola ne ma no na ode akola ne ko nti e ho no ma na akola ne be afie ebe ka ase papa na yile ndi ne ko afumu so wonko ene wagya no nti ne wo su obi na de akora ne ba efie ho no na otena ho no mama enyunuju be form wona me na ka chense by this time the papa mu flefuo ma ba nti ko efie ene yegya akora no no ko enumre 7 ana akora ne ba efie oba efie na yes no obi a yesi ko fie no na wasan so aba ha
ɛna ɔsɛ me kɔɔ ɛna me papa yele na pam me ɛna me nana so apam sɛsɛ wapam de ne yɛn so yɛntimi mpam yɛ bɛgyew ɛna yɛgye akora ne ne te afei yɛ hɔ no bɛɛ na wɔtwe akyi yɛ hɔ no ma na samankla taa blɛ yɛn sɛ ɔmu hia yɛn social welfare yɛ kɔɔ ɛna wɔn kɛka asɛm no me nana na wɔn ka asɛm no nyinaa wie na wɔn sɛ me maame ni hɔ deɛ a ɛyɛ papa no na ɛbɛhwɛ akwadaa no nti no yɛmfa akwadaa no ma ne papa ɛna me nana sɛ wɔn deɛ ɔde akwadaa no ma no ɔno ana sɛ apam akwadaa no de ne baeɛ nti so ɔde mmarima ba ha na asɛm hɔ sɛ wɔmɛfa akwadaa no deɛ a me deɛ me ne tumi bia akwadaa no yɛkɔ fie a ɔmɛfa no na wɔn gye wɔn ka sɛ yɛ wɔn ate ɛna yɛn nyinaa yɛbɛɛ fie nti yɛbɛɛ fie wɔmɛfa akwadaa no yɛbɛɛ fie wɔmɛfa akwadaa no na akwadaa no nneɛma a na ɛwɔ ne hɔ no ɔde ma ne baeɛ sɛ me nana ngye na me nana se daabi ɔde ne kɔɔ social welfare no wɔn se wɔmɛfa akwadaa no nti wɔde akwadaa no nneɛma ba wɔnye akwadaa no na wɔmɛfa ne mfiri ne nkyɛn na wɔmfa ne nkɔ ɛna ogya nneɛma ne hɔ ɛna ɔkɔɔɛ ɔde nneɛma ne si hɔ nom na ɔkɔɔɛ ne no a na wɔmɛfa akwadaa no biem akwadaa no nso kɔ hɔ nom sɛ ɔkɔgye sika ɔma no ɔkɔɔ so ɔkɔgye sika ɔma no afei deɛ last ohun akwadaa no mpo wɔ abɔnten akwadaa no yɛ sɛ da onu obi na nam ne nipa ne yɛ sɛ ɔba no yɛ frɛ wɔ sɛ mɛnyɛ me na wɔfrɛ me ɛnyɛ ne papa ne me na wɔafrɛ me nti akwadaa no ntumi akɔ ne papa ne nkyɛn bie mu a yɛnim nea yɛɛyɛ afei ohu akwadaa no abɔnten a na ɔma akwadaa no 10 cedi ohu na abɔnten a na ɔma ne 10 cedi ebeduru mle bi ohu na abɔnten na so okɔ fie a na yele na ka kyɛ ne sɛ kɔ na papa ni o ebi kura so na papa ne hyɛ dɛm papa ne timi hyɛ dɛm na akwadaa na bɛka sɛ ohu sɛ ne papa wɔ dɛm ba ɔkɔɛ no ma me ne sɛ ne papa ni hɔ na wasan so aba fie saa de sɛ papa no nso nhwɛ akwadaa no bio yɛpɛ sɛ saa papa no nso ɔno nso kwakuyaw papa ne frɛ no kwakuyaw yɛpɛ sɛ kwakuyaw ɛbɛfa ne ba no ana sɛ ɔbɛhwɛ ne ba no yɛntimi nhwɛ akwadaa no ebiem yɛahwɛ no ba yɛntimi nhwɛ ne biem nti yɛpɛ sɛ ɔba bɛfa akwadaa no ɛna ebiem de ɔtɔ so mmiɛnsa no so last born me maame wuiɛ na wɔwɔ 2 months 2 weeks na maame de free mu ɛpaakyɛw yɛfrɛ ne papa no akosi apiegyen by akwadaa no yɛfrɛ ne wisdom nti me maame wuiɛ no na akwadaa no wɔ 2 months 2 weeks ɛna ɔde free mu no ahyɛseɛ no na papa no hwɛ akwadaa no na ɔhwɛ akwadaa no tama me maame nyem akwadaa no papa no amfi me nana koraa nti me nana na brɛ ya ahwɛ me maame ma ne woyɛ ɛma me nana de asɛm no koraa kɔɔ baabi social welfare hɔ no ɔmɔde kɔɔ mu bisa ne sɛ oni me maame wɔ sɛ an ne yele ɛne me maame ɛnso na akwadaa no wanhwɛ no na me nana yɛ sɛ ɛka wɔ hɔ nti wɔmɛtua nti wɔn kɔɔ hɔ no na wɔn yɛ sɛ ne saa de abosomi bia me nana ka no wɔn ti so bi no wɔn fa akwadaa no chop money nso ɛmɛto hɔ na me nana mɛgye ne ɛfa nhwɛ akwadaa no nti wɔkɔtua abosomi baako pɛ ɛto hɔ wɔkɔtua abosomi baako pɛ deɛ ɛto hɔ no na me nana te ɔno ne deɛ no na deɛ kaeɛ no ɔde maa me sɛ memengye na akwadaa no ɛdeɛ a ɔde bɛdidi efiti hɔ no wankɔtua bi anto hɔ biem ɛna mɛmɛfrɛ no na mka kyɛ ne sɛ apiegyen sɛ sie me nana sɛ ɛka wɔ hɔ tua me deɛ mepɛ sɛ akwadaa no wohwɛ akwadaa no nti no gyaa me nana asɛm ma no na hwɛ akwadaa no sɛ akwadaa no ne sua nti no boa me ne yɛnhwɛ akwadaa no tatam akwadaa no wɔ me hɔ boa me ne yɛnhwɛ akwadaa no na me maame no wafili mu nti ne aka nyinaa no ayɛ akwadaa no ɛna ɛsɛ yɛhwɛ no nti meka asa na ɔse ɛneɛ aka ne saa de amate nti wo nana sika no akwadaa no mentua na maboa me yɛahwɛ akwadaa na mesiyo bosomi bi o timi sende 3 million 3.5 2 million afei beduru mile bi na sika ne mabiem kura enti enam se me ka cha ne se wonja me nana de ni tua na wonhwa akwadaa no eba asa amament mi ambo me nana ama ne yebiem se akwadaa ne nhwe no enti na me frɛ no phone so a wonfa ofa kɔ no na ohu se ye me a na waka ate kɔ no otimi sesa na chips saa wasesa no de bia wasesa no because of say my friend na bisa no akwadaa no chop money e wɔ ne ho no munti no wasesa ne number saa ama me buy krom me kɔ be kwai me kɔ hɔ na me de kɔto ɛyɛ wɔ ne maame anim ti me de kɔto ne maame anim na ne maame ka kyerɛ me sɛ me fa ne mbla ha no musei na sɛ me de ne ba ha no musei a wo bɛhwɛ akwadaa no na me se mate ɛna me de na ba ha no musei sɛ mo mboa me na papa no ntimi nhwɛ ne ma no aha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsɛm dwumadi no a
ena waso eguso awutie no enti yate yenuaba Anita Aban enka na chese ne maami free mu no enkoda ba mi ensa wachire no de koda no obia ene ne papa ba ko kwame ne papa no ye frɛ no atape ena Anita esi wonim ena ba ko de wisdom o papa ene apiagye ena ba ko nso mafia ono nso papa ene kwaku yaw wo munyina obia enhwe ne ma wo munso nim se nkoda maami wo free mu maami bi sase o maami wo free mu no na wanya fie be sen ba cho me maami wonya 43 years ba cho ena odi free mu wa yare anase nkwanhia ne kum no ba cho me maami no yare ne chinenumre na ade anche no ade yare no osini minim bibia be hye ni minim nti eno ano mo den dru hospital na no free me friend saying pacho ya jemfu a pacho na ya jemfu a nso te hene pacho asante be kwa adwuna se ho a na no ti adwuma ba no ye me pacho na me maami oboti no botire pacho o hairdresser me pacho nti wonya finsia aduanan miensa me pacho na yade no nso wanya se wa yade da ho ene wuye wayare yade achi ya na ofiri mu yade be na tumi achi no atoanse sa no ade achi ya ofiri mu me pacho ene de minim ade anya one na na tie me pacho daabi o te hene me na me wanyinem ene ono nso wo honom ti me maami kra ma ante ne yale eda omo frɛ me ana omo se me maami ewu na mbisa asa do yare ya na omo se eche no omo den dru hospital hon ma nche no wuye o maami ma yesen pacho ye 6 no bia ne papa e pacho daabi jemwe ye mi ensa ne papa ye baako ena mi ensa no so bia ne papa ni ensa papa baako pacho ena obia ne o na oto so sen pacho me na me firstborn o na ye firstborn okay na o free mu no na enketwa mi ensa no a obia ne papa no na wode hwan papa ena na tie ketwa no akoya se time a na me maame nyem na papa na amfi no kwaku ya no amfi apiaje no amfi me maame no nti no na akoya se wo monte honom na wo munni honom se bi oba ne kunu te honom ba me na nam ye sen ko wonhwe akola no 87.9 Kumasi na omo ni ho na odi free mu me pese me hu se ebra wo maame free mu no na wone mema no mu bi na tie anase na wone different bema na dabi no ne bema foforo bia anti biom ka no apiaje no na no wone ne wo ho ansa wo free mu me pa twan nti sa enkwame ensa no kwame ena mehu sa wisdom no ne twato me boa ona ye kachiri wo se ono na enya mfie se ansa na abosume se ansa wo ma me free mu 2 months 2 weeks 2 months 2 weeks ena ma me di free mu nti 2 months 2 weeks no sabre no de bosume me yenu ena na watwe me yenu na 3 days or 2 days oh nti why na titi akra na ma no fo no ya sese akra no anya sen cho 29th this month 29th no anya 2 years 5 months ti why na 2 months 2 weeks no why na so akra ni mu because abre no tua no fo no de no for share na numu a sa why me pa mo cho akra no wa no mu ni fo me ma me free mu sa no konkomo aduane nkwa na odiye na ebusuafo no me nana no omo hwe akra no 6 months ena omo de ne maame ena me de ne koye nti me na me kwato aso akofim se wadulu 2 years we no nti ebusuafo no ti akra ne ma o abosomi sen abosomi nsia pa chan be ma na ebusuafo me pam cho na akoye se me maame film no me na me ye ba pani na me nana nso wanyini kakra nti no me na yesen ka metena ye ho na me hwe akola no me boa me nana me hwe akola no me nso satam misua ejuma ntimi nje ejuma saa emetena ho no na me kwasele akola ne papa busuafo se me pese me di akola ne ko no mo de ne maame oh na wo kwahwe akoda bosume yin na wa woda pacho de 87.9 won woda eya ngusuti kasamensu ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu Nsem dwumade no a
ene wasungu so a wutie no na oba tan a ne ba enya 2 months 2 weeks na watumi afri mu agya ne ma saa ne ba ketewa yi wo ho abosumi mienu ene na watwe mienu ene wogya no ho akoda no oba na okay wisdom bema ene wogya no but wo mo miensa enti ma memra wisdom ne so kese because ono na oya akoda osu akora yehwe how ben na wo fam because wo wanya fie sen But I'm 25 years. 25 years. Oh, and now mommy who 2020. This Abraham me free now was saying. But just at the time 22 years. Now 22 years. 22 years ya won order try how abosume saying abosume mienu akoda wutumi mi who said the messia kanokra wutumi fa no wa de tina ya kwapem se nei wanya mfie mienu ahunu. Okay try how ne like try bibi kakra bamcho na ma me pan fi se na minimu nani so nti me na mo chile mi fiansa na mo de na ma me de na ko amo che o se ya dan se ne be ya me medwale no eni me so ni mu yie se ne be ya wompla nti me de ne ko en so efie na metimu no amalia bi wo ho nti wono so boa me e ma me hwa akola no se ne me kola ne ade nyina ana wona nano a wonim akoda adware na wonim nnyema ni so kakra no adan na ono so tumi gya yakora ne ma wo sa because onim sa wo kwei wo da nti wonim akora adware ne sa ne ma no no na enim na ni so adan na wa moa wo sa kwan ne so e ba chomena na wo chile me se ne meye no no so no wanyini kakra nti no ben fie sen ni ejidie ben fie sen because one so one na tumi gya yakora da che sa de ma wo bosumi mienu na wo twemienu edema 22 years ya won da se won na fa na kro yanum kra no ya wo ba mi nsa ne nan ekra na kra dware ekra yenim dware na wo awu mu bi da uma me no ne onana entam nya kama na e ba cho no mo ntam ye kama no mo ntam ye kama e ba try nti wa na kakra wasoso akra ni musa dia kwese wanya mfie mienu no okay na mienu no aka no hwan ne pani ataba na afe ye kan se kwaku ya oba no hwan na ye pani kwame ne mafia ba cho kwame na ye pani wanya mfie sen e ba cho over 12 years okay ono kwame no opapa e wo hene fa ote he e ba cho papa wa akra o papa ten kran woni mu kran ba bi o papa te e ba cho da bi free 2022 yeah oba yi wu yi kwame wa ba be kwai edwana se so oba be hwe ne ba ne da e ba cho da bi papa ne mba ho no me hwe ne ba ne busua ni bia so nsi ho e ba cho da bi adan munya no motene nka mo ne kasa me ba try yani nya no ye frɛ na ye nya no ne kasa wase de yan se ye frɛ no a na se ye bisa no ska on fi yen o ka je se wo adwuma de bia wo adwuma mu aye busy de bia wo adwuma mu wo ye adwuma me pa try ka so se we prakra da fie ya wanya adwuma papa no o ye adwuma enti ata ye adwuma de bia wo ye adwuma wa ye busy ene wonim se oba won ne wo ne ba ye friend kwame wawu enti no se wono ne agya enna ne agya na ewo na enawo na agya ne ti ase won kran ye adwuma na da bia wa ye busy gidi sika gu ne botomu no na wose wan na ehwe ne ba ne ma no ata wose wan na ehwe wo ba no emfa ana no no ma me wo manson ne pa cho debi chese wo ma me ne boys no asem no de nya de wo hye dani mu bebre samoa de woni ma ne se me ma me free mu ne banie ne ayi be ma wone ne wo ne ba kwa me nie ne ho ahwan nie kwa me no wanya mfie san kwa me no 12 years pa cho bi wan no ma me pam cho 12 years kwa me wo 12 years pam cho ai me fia wo san
7 years. Nefia was 7 years. Patron. My man, me and Sano, a modia hina a year woman, me what dear. Pamcho be anya no ho ade. Oh, okay. Na Nefia no so na wo say na ekwami o papa ta no munnim ni busuani bia. E patro ye nim na busuafo. Ya wo mote he. Omo wo Asante Abodom. Asante Abodom. Patron. Na de na monko ho. Me patro no na meka se me call ho no ma me de kwato ni nua ba ko ani mo ka kire me se ono no ni kunu ne man obi ani ho no mo papa be fa wo mo na ni nua be ma be fa ne ba sa na ni nua ba o se ono no ne ma wa wo mo obi ani ho no ma wo mo papa be fa wo mo na so no di oti ase na won kan che se wo de wo ti ase na kwa me no ma me wen wo de wo ti ase na wo ma papa me fa wo no mo a fine but we de wo free what yes, and so one can't show be as will be a papa me fano. One a shana idea come on, I'm a boy, Anita. Pam try. Your casa seminal. What your friend is saying? Pacho Papa no nebusia for me ni mo be edin ba kwa me ne wa hade anko be hu ne so ani din. Ma me boko de asema wo kan ye nti ase anim. Asema wo kan ye nti ase anim sa wo ma no. Wo bia ni ho a ne papa be fa no me pacho wo wawu. Me bisa wo wawu ana. Ma me no ane wu nua be ma no wo ye no. Wo no wa free mo no. Akoda no won kwan. Awo so oba ne papa ho. Enti wo ma ba won chen se ya no nya sem papa bi aka. De sesa na wo ka no de ama me. Wan ka ne yie. Asem wen kwa de wanya badaye. Wan ka ni ye ba kokora wa bra wo bra ata no wo won kran no ye adwuma da bia wa ye busy so hunu na enkora no emudie he papa ene duru ba bia ni bre ba ya ukọ no soja like o hwi ni sumu no e ba cho ye wisdom ne papa ya dan e ba cho me ko honom that time me friend na onfa ena me ko ye kromo nti me ko ye no ena me ko ni fio no oni ho nti ade chen na me hia na bonten na me se enu enu me kwa me ba ofie ho no na woni ho no se na ne wapie abonten na me se ayu nti ase didi nkoma na me ka so nje akula no oni nimpie na o se da bi okọ ba bi aba na me see you nti me ko bi twam na me hu so oyi ni ti oba bring shop bi na me ka cha ne se uyu ti dia ene eyu ba ni ti na oba no ni tri nua afu pa eno o se na me wo scam di be unity na me so discard be unity na nya na uyu ti no eno o se bisa no se me metua ne ka boy me ni netifie ena me se ena me se wo ni netifie dia ene wo na anim asem a wo ne beka a obeyi akura ne ti ama no ena o se me dia me nka hwe so obeyi na ma ne dia wonyin so dia that time woyi ni dia na wi no sole yesa wo ko nti wo ko na me se nti anya akura ne ti ene medu achi ti bebe obefa bia na me di na chi wo di mi wura na wo di mewura ha san ti me ne kwa me no ene na san no ena ase ekurom ofo nkwala mienu eka ye ho ena ne ye san no nti bebe obefa bia didi na chi na ode ekofa bush road bi ongonwan ya akosi fie nti yan bush road no obi ka kire se wo fa ho a ekosi fie nti yan yakotwan ye kwan na obesi fie no ho nom ne yan yakotena ho twen no nti wona nam ho nom an obepie park ne so na obi sa ankola bi se o mahu yan ana sa tam ne yanso ne yedi kan ka kire nkola ne sese oduru ho nom na obi sa yan ase a owo mo kan kire ne se o mu hu yan nti obi sa ankola na se ne nkola ne se o mu hu yan na ba ko be boy amane ese wabitwom a wo kofie ene yedi na ti a na ne kofie nti ye kofie no wo ho na me se nti udwane ye na hanom na wo ba na mnim se obetu kwan waba korom he ya ade a ene mato a akola ne woni ye ni ti ene osiminyi no na me se wunyi na wo de ma miska na me fa nkopɛ aduane manini na me san nyi ne ti ni ma no ma me kan ye wan fie me ene de na me miniska me waskan ka me ma ne bi ada na wugina gina me so sa ena me se wa ma niska ne pa de a ene ye nko ena me ye se mebɔ no nti me asa mebɔ no so me nsa nti me nua kwa me ni gina ho no no ye hey ena o se adai mo bɛbɔ me ana ena me se an ne wo ye no se boro e bɛbɔ pa e wa ha no me se nti ma me bɔ no ena ne wonu ni nua ba e ba ho no oba ho no no obi sa me se adai ena me se kan sen ye apiaje no wonhwe kwa me no wonhwe akola no
enti no me ba hon so nko ya akora na wode madwane a na ma ba no so ofia me ne ham no enti no ni nua ba no beta na chi obejina na chi obejina ni nua ba ma na chi ai obejina ni nua ba ma na chi se ade enti na metene me nsa abo no na ni nua ba ma no hwa akwala no na me si ni nua ba ma no won hwa akwala no me no mejina ha no se nka se wo ma de wawo so wo hwe na ni nua ba ma no hwa akwada no ena wo gi sika ni dia wo twa won mo ba wo mo mefa won bai ana wo mo aka so mo be fa na wo ni ta so ma ne mfa won mamba cho da bi aba me kura me ka kile ne se eni akola no me di akola ne be bele no ana o ka kile me se akola ne dem de ne ma na ono no ho be kile no enti no me ma wo no kwoto na to pa wo akoda no wo de ne ma no ne ho be kile no na wo a wo ngo da na nkura sesa wo no we be ma bi kura be sidan no wo hu awaso pe because nkura miensa na edi wachie mafia di wachi kwame di wachi wisdom di wachi na de ye me yakora ne say wisdom frɛ wo ma ketwa ne ka kire no say no frɛ wo ma nte pa cho frɛ me ma wo frɛ wo ma eno a wo ba ye nyina wo tetare wo ho wo de ma wo su nua ne wonom wo ma me ma nkram ye satetare ho besi den na be ma bi kura hu a wa frɛ wo ne be ma wiase aye den nkoda me ye sa be ma be na be peso be ba be fa wo de ato ne ho so agi so kirekire mu long story to aso enti e ba sa no ni nua ba ne ba hono no ni nua ba ne ba hono no me kan sa asem ne chile ne se ni nua ne nhwe akola ne nunti na ma me ne nya akasa metene me nsa wo no so no ono be ye se ni nua ne hwe no na me so wo nhwe no akola no kola no wo mo be gi akola no sa na ni nua ba ne kan na me ka che ne se mo be gi akola ne ene na se nko ye peche ni momu no na nka mo hwe no nka mo gi no nka mo hwe akola no ye be gi no me se na mo meji no enti kwa me ni pokola ye se me nkwate akola ne nsi efie ho no na me ye nko nti me sa machi ameko na mehia empeme ma mpanifo mi no amka kile me se me nsa machi na me mfa akola no nko ma me mfi wo mo do mo ye ma me mfi wo na me nsa machi na me nko na me sa machi nti ama ni nua ba no aba na ekita me amemi di ko ofie ni nua ba ne fa aba no so di ko tu fie bia da achi bi no ehon be ba asem no de nya asem aka to de aba ne kita sa di ko ofie ene ehon asem aba won fa ba ne mra yenko ebam cho enti me de ne ko ho no mo no e na obi sign me say me sign na me fa akola ne nkofie na me de akola ne ko ofie enti enumile mu ho no mo na ni nua ba ne ba ese obekwa akoyi akola ne ti na obeji akola no de ne ko e na okoyi ne ti no na ode ne blame by sika de onfa bi ma onhwa akola no kra okay eno aya wisdom asem ene ye kan okay na yemra mafia no so mafia no kra de nka woko papa kwaku ya ho kakra ena osan ba ye ne ho sensem bebre de me pese mi hu ne se ekọ social welfare ema wo mo ka kire onana se bema na de asem ne ko ena mo ka kire bema no se ma me ne onana se enipa mienu na ewo eno so sa na de bia ka na wa ha oba ne bema enti se oba na wu a ewo sa akora no bema ne hwe no enti onana fa wa mo makwan se onkofa koda no wa onkofa no eside ne niema sign mane me de bre wo nana wonu aso na de na asem koi adan mo go back to social welfare no makoka nche omo say wonu odi asem ne bai so ohia ne ba no amode na ade ma no wa mefa no am cho me nana ko ho me nana ko nti okodu kotu o manim ena omo ka chile me nana say se ni akoye no onu de wonye akola no na emwa onu ni betimi de abo akola no onfa mo akola no na dachi bi papa ne ba so obeje ne ba na ka ho no wabu ama no ona na ko o sa ko back to social ai o ko sa no mo ka chile no yi kwa me ya wa me fa koda no pa twan eno mo so anya dan omo se ni akoye no omo akola na mo ankakra obenya ama akola no omo ano se ne ebe ya akola no be ntisi akola ni nyini na se ne papa ba se obeje ne ba na ehun asem ewo bia na me na de papa na ba eho no mo na eka eho no mo no omo bu ama papa na papa na tia wona na ko ho no ya nsevu ne lete ya mefa mu anko ba twan na den na ono no ode na asem ko ye na busuo no ono so ya mefa no anko ho ya mefa no anko ne ya fa o my Ghana
ene mre chichire sa ne ma na chichire say go for your daughter kwana kwafa wo ba because nana no na wo no one nana no na wo no enti so ono atumi asori aba ho say bia say ni say na maka onkwafa no nana te ase no wankwa the same kwan ye fa so be fa wo nana no e wo se ye fa sa kwan no so ekokofa kwaku yaw no akwohwe ne ba abrewa no adwuma be no obe ya wo de be hwe akora no akwapo nso obenyini na be ma no akọ no akọfa no atwa ho ka ebeduro na abrewa na wu ebeduru ho na sa abrewa na wu adwuma be na abrewa no otumi ya wo no na enkohwe akoda no akwapo nso obenyini na be ma ne ba no obefa no a na wakotua ho ka okotua ho ka sai abrewa no woje na wu ekra ne mu de hin ne ko school wo mu gina sai e ba cho mefia ne wo class 2 o class 2 ena mefia no wo class 2 ena kwa me no nso esanse ma mi wu ye na me ma mi wu ya no nko school no na nsen ya na obi amaniska ama sisi no start school no so je che so start school no Monday na etwa mu no ena start school you know kwa me no ai ena wisdom no nso oko school ketua no me pa try o nursery you kwa me no obi na man iska de ne koye me pa try no ba no man iska so mfa nko school no da so diska ne ma no na say hwan me chili ba no ne man iska ma o de koye wachi ba no say wachi ba no ne hwe kwa me school me pa try wa bra ne papa atati ase tenkra ye adwuma da bia wa ye busy jisika gudu botom mu a okay and I said 7 years in Mafia no so class 2 me pa try mo frɛ me ma ne mame mo frɛ me ma ne mame why apiaje no so ono so Mafia no mo na mo san hwe no school me pa try any na hwe no wisdom no so mo na mo san hwe no me pa try ma ye hwe se wo mu bia ne hwan na tie if I'm cho wisdom de one minute ena kwa me no ene Mafia no ono nso ne minua no mo mema no ene me nana mo nete okay ewo bekwai ho pa try wisdom etetare wo hui enra akua kra genu a wo so ma mekoma ho Akoma FM 87.9 mema ni bi ba won chen wonam a ana wo boy me pa try okay wo cheche boy ni musenyo wo ba na eye wo ma me ba me pa try wonim ono so ate ase ono kwa ne ma me de akra ne bae ono ne ma wo de akra ne bae ese wusu adwuma na wo ye den if I'm cho ma po me ho nti wo ye den sese you say de me nyanya adwuma me wo fie nti no ade adwuma na wo so hairdresser ususia hairdresser ahaya Akoma 87.9 FM sese ya be frame mani na mako wa mo yam yensa ne ne wonu wadi nkomo ya frame mani na enu nti Ismail ma honya ha emame na ye ne mema no eni nkomo ahaya Akoma 87.9 FM awie yi asem no ye ka no kwasem se aragu ye papa so ahunu araho na se oba ne krati ase na mema imoyi mani a eja wono akasa obedi mpepe ati ahasuo na wode ahwa nkoda no oba na wu nkoda miensa obi ane ne papa ma memo ne tofa emfa nche wono mu afe na wo hwe wo onua TV sebe ya wo monyira won kwantanan ai monyira won kwantanan ene se abaya ya wati hoi wo maame afrim o maame wunsia ensia no panifo miensa ne de omo papa ye baako na 12 years no miensa no a aka no omo to aso no obi a papa nko 12 years no ye frɛ no Kwame ne papa ye frɛ nata enita se o maame empra no sa empra no edin a woni ma ne ata because ono so no tene ba bi bo ne bra ntinya de okoye mfefe mu e maame boy nya ne boy nti no ono ye frɛ nata wone ne wo Kwame wadi fie dumienu ena de otoso mienu ye frɛ ne Mafia Mafia ne nso anya mfie nson o papa ye frɛ no Kwaku yaw ena de otwa to okra ye frɛ no wisdom na wisdom no o maame wuye na owo abosumi mienu ene na wotwe emienu ono nso papa ye frɛ na PJ na maame wuye 2020 je say akra ketekete no anu otwa no fo anu a
Anita so maame di wu ye no wono a na ahwe akoda no a ata ye kwa ahoma ne so hello Wow. hello ata Hello. Hello. mema ha o Titi. ata mema wa ha Me do so. yo na pom te say 87 Boko. Hello. ata enkran ete say Boko. ye da adwuma mu so bako Ah, Bagon wani. yo ata me pacho ye friend me Maa Akos me Akos. adwuma ewa Akoma FM na Onua TV awia me friend wa anya bone wadawroma oba bi a woni ne twempena be 12 years ago a na ye friend no ya jamfu a wo free mu 2020 ya jamfu a se woni ya jamfu a be kwai dwena se woni mo no ata woni mo ba bi a na ye friend ya jamfu a be kwai adwena se Bagon. Yes, I am coming. me pacho say man ti ye You say I don't say you free. we free mo Number you free. okay woni ne twempena pen That's right. woni no atwempena pen Oh, this is why I work on. oh woni ne twempena kra wa akoda ba akoda ne ye friend ne sen You for me. na kwa me wa na wotu ne din That's right. wa na wotu ne din Aye. edi be na ade ma no You for me. na kwa me no na ade ma no Aye. oh okay etu okọ school nyina ye friend na kwa me Yes. oh that's great no ba no film enya fie say Achakra. Achakra. owu ye no kwa ye ne bi That's what you do. kwa ye ne bi okay Owo ko akwa wo ko no ni tomo ko ma ko la na ba. wo so ye dai O free mo ni ko yin ni. kwa ye ne bi okay be 2 years no free mu 2020 na oba no wote ne ka che That's right. wo ba kwa me wote ne ka che Baby, everything I want to be a minister. oh wo ma ne ni ska I'm minister. da ben When we tell them the minister, 1 million, minister. me patro this kind of man no da ben ni Oh, yes, I true. And 1 million, Kai. da bi me bisa se wo so wo ma ne ska na me bisa se wo ma ne ska da enrachi But every day, enra na ma ne ska na enrachi I think the last minister. wo de fa hwan so But wo de ska ne fa hwan so it's about yeah, no more sense in me. Open our going to me, or no more be the in me. Go to me, Akoma. Okay, I'm saying, no, so damn second. Everything I can me ba. Not funny. oh na o mami free mu na wo ba yie no wa hu ni biem wa ba hwehwe But ni every day, o mami free mu na wo ba yie ni biem no wa ba hwehwe ni biem oh, me. da ben Oh, you need a check on you. be sen But also, we na. ntina me bisa we afi ana Oh, asa mommy. bosu me be sen ni What today? me say afi ana bosu me be sen ni o mami free mu a hu no oba no Oh, we want to bear 4-5 times assistance bamboo. na be hwe no ana wo no na bank right But every day, wo na wo be hwehwe no be kwai ana wo no na bank right ana wo hia ne oh, he me number, no. You can't call you. Yeah, me. efie be mu na wo kwa hwehwe no hwan na hu wo But every day, efie be mu na akwa hwehwe wo ba no na hwan na hu wo so wa be hwehwe wo ba
Ike si na fiye ngo hini. Ai na why na hu wo. Mr. Madam. Bibi sa papa yi ma no me say efie be mu na akwohwehwe no na why na hu wo se wa be hwehwe wo ba no. Fiye ngo hini. Papa me bisa questions that dodo saying. Wo se wo ba no che and me bisa say why wo kwohwehwe ne hene wo ba nkran wo ba be kwa adwena say ana wo be sia wo kwan mu why na hu wo. Mama me pa so nya bote wa man kan na me ko. Ana me wo ko no ho wo hene. Oh, be kwai abodom. Okay. Efie be mu na akwoto wo bai. Then ti abodom ni oba no. Wo fra akra no wo hia wo fie. Ba just like. Wo fra akra no wo hia wo mo akasa mu fie. Daddy o, mo ko am ko no. Na we de me ko yi na man ba we ti mo be tu so me ga ta man man sia. Eh, ti mo da na ba. Na yes so. Ela me buy. You got something? Okay, to asoma papa metie wada roma. Hello. Me pa cho na wo kan bi metie. You got something? Me ko yi na ba man ba se oba. You say so man on for one man se ni. O boy go da ja you me for the same thing. That so you know the thing done. Ya no ba ko pe. No ba ko be kama. Na mo de, mo e na o he de me so ho ko wasi. Abota ena osina nya no odo wo samsu wa tele na na ba fala ko ti bodom ko ti ko na na ko fala man kan na so ti ati wo E se wo ba no wo mfie sen. Oh yeah ito ni se me check ba so Ejata wo ba no woni mfie. I just saw check it. Oh, mama, you have a tell no more. I can't won some mystery. Me boom fool. Me boom fool, cause I mean, I would trust that me boo for me. Because of Papa, ya, which is a woman no. Nana say I crab everywhere no. Now we need more banning fee, and I am in one way. Okay, the Martin. Na obani school be no wakro. Oko school you ko woni. No. Ah me nchira kuro oko school no wo so. Me chira school kuro awoko ni din. Oh. That's okay. School na oko no ni din. Oh. Oko school education. Na enye kuro awoko school wo so na meka. Yenim se okɔ wo adwuna se ba sa school no wodin se de wo kasa wo hwe wo bayi wo mane no sika fa na ba bi so ne ade enti me pese me hu se oba no school bayi na wode na kotum school bayi no wokro also go school it ni go school Papa we di agro mama nya tell Dabi Wunim. Metra say. Obano ose wo hwe no. Na se kura wo be hwehwe no. Na o frɛ no ma ne ba wo fie e na wo hwe no kama. Ana me bi sasa oba wani ko ne ho sei. Na wo sende ne sika. Na wo ba fie kura no frɛ no e ma ne besra wo oba no sukuu ben ne wo kɔ me pe sukuu ni din na wo gina sai. Na okay dear. Me also go school. Why when so go school? Why would do ba so ba ni go school? Why mo and so ba ni go school? Enya na mo dey tini. Me ti opa. Enya na no tini. No one no anything. No so any thing to yeah. You Ejata wo ya mu ada pa daddy.
Oh, that be. I'm telling you the fact. Who yam wa da pa de di kyerɛ sɛ akoda no a wo kasa wo sending ni sika no wo nim suku a wokɔ wo nim class ya wo gina wo nim tebia wo ba no wo mu na dia then I put it to you sɛ wo hwa akoda no wa bra wo nim sɛ oba ya wo ne wo ye no wo ba na free mu udidi oda tobo wo ye adwuma wo wonkra wo ye adwuma and tell me say oba no school kura wokwa you don't know and wo catch me say wo hwa wo ba why na hwa ne ba wo nim school kura wokọ why na di ne kwa to school ni mu wo mo say wo ko school wo mo ne wane a wo so wo ma me ba no a wo wu ya no wo hwa no wa wo ababa ya wote manimu ya wo mo ne wo ba itie wo mo na wo no wo mo say na kyesanya wo kura na wo di ne ko school wo mo na di ne ko school akoda wo kyerɛ sɛ wo send ne sika no wo de send ne so fa dai wo fa nko school na sɛ wo fa nko adwuma ana wo fa ne di mami me sile na bote e mo kon to say no no de ne bi close be papa wo na ma me bo yefo because we to be catch me say wo ma ha you say ya kebe go so no Isso foi o que eu falei para. Isso é Akoma FM Onua TV nkran ho we. E ho na me frefre. E ho na me frefre wa ma me ra ho. Eti na sema ko ko soro no. Mislo mama. Mislo ina mo trema mi. Oba na wo ne wo ya ne media timi nsuru mu eye me ya kakra ne se. Madam. Oba no wawu. Won ti ase. Sese wo ba no oma sesa ejata Debbie mama wo ba no kra enkran ba bia wotie no woni ba bia wotie woni mu ho papa mbato hold na mutam kan kon so le bi kan kon so ko ma ko na ka sam papa kire me na me bonto me yam bi ko me bu ne diefu papa wo ba bia wote won kran wo ba ni wo wa besra wo ti won o me ba what's me here wa wo ba phone de ya kete bia papa se me here na be ba dia ne fiada na wotwe se na me here wo na wo jezembe ai wada ro ma tamben pa cho no pa be nondu na wa ha ando be nondu okay me miss yo da ni me na ma pani ni kumasi ejata wada ro ma en family abro Mami ti mbajo ti ni mami wa freni ana wakasa osu tete ni kumasi isu ni kata ana ni kan ni ko ni so ni na e bana mi na so so na o chi ni kumasi ni etem ni ko do ni tan te wada ko dan ko wa me ba o si tieta ni ko do ni ka do o si tieta dia le ni ma o da do ni o chen ni ma na pa ni si mucha ni si mo masta ti na de o dia ni fan tu ni mate enti nyame ya mu a efi da because me pesa me sisi ana me pesa me de ne beto ahoma ne so ama asam no chese papa wo da kura wo ntumi na mami ti mpatoti enti wo dia waka de mati enti wo se mi se mi shia o so wo do ma banda pa de sija o kan no ni ko ni se mi ni ba na nche mi da me ba ni ti sia da ni ma ni na ni se ma ni se yo wada mi na na pa mi ro mi so kwanti nkan na idea o to na da ba kan ni ti ba na ga ko ni ko da tele wada na ti ni che do ke ni bisu me da se papa passa ko se madam yes but o to me to nkapa mate de wo ka ni na me pa cho me ba no da me try me se me kan o se wo ba wonya dai me do me o la me so me pa cho ye be frɛ wo sesi a Ishmael for production line no me de to so ye fa frɛ ni sesi a enti no wo de wo free kan ba ye wo Kumasi Askwa Kumasi Sports Stadium on Sports Stadium ho
stadium one. Aha, Kumasi Sports Stadium. Kroni atwa na ye friend no Askwa no. So nim ha. Askwa. Yeah, Askwa. Why? Onua FM. Akoma FM Onua TV. Onua. Akoma FM Onua TV. Ni na ye station andam Akoma FM. Okay, Martin. Nti de wudro na so wo pe Onua TV. Akoma FM na ba bia TV3 office ne wana ye betro. Why? TV3. Ye nyina ebomba ko. Na me nyama no bakasa. Ya fra wo sesi ya no wedding komo. Ya fra Ishmael no. Na ya ne nkomo na man direction ya ha ya Akoma 87.9 FM nti no enkoda no de wedding kan no kwame ya wedding fiedum ye no ne papata ena motesi ane na ekasa no na ono aduru ba bi na horododo aka no horododo because yen no ayesi ase no wontumi emubu nsem mu yeso sa ya yiradi ya betra dwa isu ha eya ne ya yiradi pa ne ya ba betra so because yenim se emema ne manum bia ba wo mo nsem ba no wo mo so yesmate pa ti yeso ye ba ne ya se yeseka ya no ya yese na bebe odo be fie be fa bia no ekuya na meboa bebe ade be fa bia no ye be pie some akọ unse omo ya fast o eti ye heli up de ye heli up papa eti asem no ye pese ye fifi mu ni ehunu nse de esitie na ye papa we ne ba di nana yaw no di ko school wasi di ade tro no ne prof di nana yaw ono de oni se na ewia mpa cho da bi nana yaw wa okotuni di nana yaw wa eno ono de na papa fo bi mu ansiro papa mo so beba nana yaw wo de wo ba na wo friend nana yaw na eno no abra ne ma me yawuo nana yaw wa chese ne ba no kro jina hu no ni ojina wo hu se de ba ni nie because Kumasi kra wo ba ya che enti wo hunu ba bia ne ba no school kra wo kọ ye asem arawo obi a wo sho ba si mi school a wo kọ minim onsan ni mi fie onsan ni mi ne ba ni fie chese na di kra wo dia ma no na ya de ye di ko school ba yi na ya de school ba ni ye de ko wo ba de na ya enu anu wa wie ma ko aka wisdom ye gu so fe we ya atapapa se won pese ye di na da pa be da die because ba bia ye wura no ye pa ne ho ntoma dodo sadia ne ba no pa eni esi abro na kura ketewa no se ye ke di ni tumu a kade se ne papa su enne ye di ni tumu a na obaba be hia ne ba ne wa ha obehu no asem obeka a kire no obaba be hia ne ba eno wa ha okay ma ko wisdom mfa wisdom papa piaje ya piaje won fa wa piaje no ye adwuma ben wo be kwa adwena se ho no pam cho wo so ye bote do me de kasantwani enko pam cho se de minimum adwuma a wo ye bai me ko ho no na me na ase wo twuka wo ho no enra me ko ofie no na me na ase se wo hu se wo twuka wo ye kwan ne so be kwai na ono kra de ni fie no mo ni nyina na we yi bro no ba ko so mo mfa kura ne ne ma nkyekere nkoma no okwa wanya ka wo twie okwa na kra ni si the front seat wisdom papa okwa no si the front seat no de ne kwa no de ne ba wo ko toilet no yi ne pampers onko janu ntontwere ba bi ne ba onko janu ntontwere ba bi onko janu ntontwere ba bi ma obejale ho if say last me jara akula ne ma no wo ja akula ne ho no obi ne tama akula ne bla me say papa ne ja akula ne ho ko nti no de akula na bla me na me ja akula no so de wo hwe na ma wo no so a eno so wo mfi no nipa bi ti mo de no wo obeya wo ne wo obeyi 2 weeks 1 month 2 weeks na 40 days obeya funi oba na wu we fura ti asefo asase so enye wonre ho eti wunsu na nipa bi kura nse moja be ne gina wo mumu o sa ya nwomoja o sa ya nwomoja o medwene ho amenti ase etumi jai akola ketua ede na mani nua ketua nyo no na wu no wo yira wo ne wo ba no wawu wa firim menyasa ma ko wo fe ko say your friend ejekum kofo wonim ababa we pa ejekum kofo so onim ani ta ewo eho
oni mo omo pa ehawo a omo nam ehawo pa ye yasese agu omo so e wo and all kind of your friend wisdom your friend wisdom papa your friend apj be kwa dwena se and wo your friend wa fa wono na maame ne wu ye no na akoda no ewo abosumi mienu ene na wotwe mienu no your friend wa fa enso wote yen kapa ena mafia no so ya wanya fie nso no so papa your friend kwaku yaw ono nkuni ni din wa fa wukua da fa yo aboso edufuru peni edufuru pefo ono so ye frɛ no a won fa na mo ka asa mo ye mo ye mutie so ma pampa so pastor Julius eze abofra so oyo ni onim se oyo no aneto on se ma saudi na de bia me kasa Ghana na ya ba bedunu nya atwena ma ya bro because sa papa fuwi mpanyinfu bi okuru so a adwuna so wo munim se kwaku yaw awo ni yire on ni bobre ewu a won hwa akwara no but obi wo be ka sem bia de ache kwaku ya se kwaku ya obana wo ni abaa na wuni wo je hodi a kwaji wo bana be hwe no obi antimi kan kire no bara ba se ni ye ka no kura kire wo mu a o munya ana radio so fo ana o mu na musesi aware ana de na sabio unim nyansa sana wo se de ye kan anyi ade na de o ya anyi wo antu no fo wadru mu da osano a sebi wo de wano tene wo de sebi o kasa adwene wom a etese wasem de eno na tofo obi antie ade na obi bobra wei uni obi awante mi amegina mi kofuna meka jo se ko he oba ne kura frim so oba no tiase ya o tiase na se o ebi ame ba no awo ne ma me wonti no bi okay na sebi tibonko so awo ba oba ore ne wu ya wu no unya yem hihie bia se na me ba na me na wu ya wo me ba na wan unya yem hihie bia udidi num ada sori dware se wonya ka wotim na sabio enye dam na wabo a enye wadwe na nya adwuma enka wo ba ete baby oba no so ete baby unim na brabo ne he ofre ni Nsem fo kana fo no so na no me hwe no o no school ben wo kwa se so ko school odwena se school Esma dwena se school ko school boss one more say udi ka busa no ko school kro no so na se nyam na me pe school ndi o se dwena se utiri so school ade na mumma ma brasa ade na mumma brasa ye ka mo se me yanka ye ka mo se me yanka na mo de me maka se de mo se mu be die wu se no enu me na mo fa enu me on se na member bebre kwate wu no nam kruma member bebre nya bibia o boni wo mu dinti na me hu jimia na wakum kwate wo ba bia hu jimia wakum kwate na no na to twa because wo se o ma wo de kwate ni ya adwuma anya de so be he ho mo ete ne tia wa makum no na mo na wo sabio wo de wo jimi na wo de nam mesre Ghana for mema se wo awu ba he aya mo mu mususu aso enu bi susu aso na ma eye fesin ne no se enkofo wu ye hwe wo mo no ma ena ma na ye bra ye nko tude so enkofwe ye nko tude so enkofwe se edi na nko so ho ena ma ye bra no ba wo be kan lokwe ne se wonya Ghana ha wo be kan lokwe bia anyi ni papa adintia ne bonni na wo mu di no kan wasem mesre Ghana for mema mo na je kumi kwa na sister so tiase a o se o ene oba na tiase maami na wu ko na ni nua ne back ne ba na sebi pedua sa oda abaya woda akure ni na wo sa ma ya pa ya kasa ne ba no we na we be ma be so pe nya de ma bia watina se one ne ti ani tie because ma sa be ma bia hu we na sa sankura mi ense tetare no ho a na you see because when say make of fai e dey asankura no mi ense na e beda me so eti akure chompo na brabo e na mo pasa mo se no na brabo na mo se no enso munnim sabio nyansa muni be hu se de ye se obi so brabo but ye ka mo se yenye na me de me subu bra na me de abaya mamu tumi se mo nya sa de no ye chire bi mo abaya mamu tumi no ade na mo ye mo abaya mamu tumi no de na mo ye ma me sansem ya me pese beti o sansem ko ya me pese beti ma ye mu bi ye nimbra ya bra
bi na me kan ma won to ahwede da bra wa bra na sase so wo ma bo papa ye tie se wo bra aso wo ma bo papa na se eya kan se ne yenya bra ye kan wa se mi se eya se wo ma wo papa tia se na ohunu amane na akola ketu akola jirinja traffic light mu e to nso ni ade akola o ti hu bi na o ti kem na ra ho se obi ba and we jana ore na mo no nko se so ko school we jana no na mo ma mesre Ghana from mema mo me hwe sa de nya sa ka obi na no me aka o man yi mu aye bre no obi e pakule to kwan akọ na nso mo kokko nko yi ene mo ne me da se ke yesi wonsom kan ni nipa enka yesom wa ha na mo amotu mi nso asom wa ha na nka mo mia wono mayen mo mia na nka wo mayi emu adwode amaye nyina na enso so Mama can for message ma one was the lady sitting down there. She's calm. I like that. God bless her. My name is Kate from Accra, Osu. Was say Maa Akos. Obama Young from Wenfie. God bless you and your group. God will punish Kwekuyao and Apiaje and Afe Ata. Data is beating around the bush. Don't mind him sharpen your mouth, Mama. Me feel no. The lady sitting down scam. Okay, ona what the abada dada makenkai. De ama wono na minua be maybe minua be send a message by was it Ghana or sre papa womu abayama womu to me so womu like social welfare ni diakano. Was it Marco? It's amazing how some fathers behave. Our social welfare need to do better. Child Protective Services here is one institution you do not want to deal with in the USA. What is the role of NCC in educating our citizens? I don't know. I can tell. Meaning, ya kwa kanso ayesi aju obi adwuma aye. Na nkade minimum ne se adwuma sade mema nhwe nkoda doso ne crime adoso wo my Ghana mu yi enka ye citizen bi asade so obaye de wo betumi di aboa na so yenso a ye ka bi a ekwa akire ne nso yenso ye de anotum a yesi yemfanya amon makɔwe ho ti sade nansan wo bi kwanyim wo bi akoda aketo a wo sukuu mu na wo bekwai na brantie yi di nsem hunu edi nsem hunu kekam kwasi asam de kira akoda yi a wanyem no na busuafo so ti wototo ayampia no omo de baye no ofa nko bekwai dofsu omo koye a abrantie ni jimi no omo koye omo se wodi asam no edi nkan akọ radio station enti yensom ni apam wo omo apa opamo wo no se wodi nkan di asam no akọ police station na ya pam wo omo ama abrantie ni de na nyambra sam ode ne nam ho eno na kaka bensam de ne nam ho na ka wonsom ye minim se woni nipa muso mo de ba ye ne ye mo de ba ye ne ye ka posifo bibia ba ye ne som mo ye press conference na ye ka na se police ni inspector bia mihia no ha na ni etutu aka ne nsem bisa se papa na adai wase ka abo wo bi ba me na ba beto me so ba bosumi akobosumi mienu mu nie ma penny pakora na busuafo ami hunu wonom me se anya hwe adwuma ne ya ne mu nyina na eye enti ade achi asese de mapon ade achi abra na memua wo ne yehwehwe ni pakora na busuafo na police fo so mo bre ene ye de inspector betra ha ka ne bo no ho ahwan ye de akoda yi ye de na kira ye studio ha say ya na busuafo freye ahaya akuya studio ha say ya no antompo ena abusuafo no so no ma ba beda inspector yi so be akra ye the inspector yi so odi hospital akwani aba be ne wo ho wonya wo bia mu hwehwe wo bi so amu wi a mo se faculty radio station ni TV ka wonsom kani nipa eti se wo ba ha na ye ka se ya na mo so de mra no ajire wo mo no obesi ho no ohunu a nwahun se emra no eye adwuma na so be kwa idofs wo mo kwa ye yase mo de akwa Akoma FM ntimo nsan ko ye ntie wo mo no asam mpo ene ye san pam wo no na ka we so ha na we ya so ha na ka we ya so ha na o mai na adwo ye nyina ye tumi nya ba bi atena
say nipa we no opam wo mo no obesode akwa asode dem akobọ mpaye esu ache ni nyankropọ ma me gya ya sode kro wa ye nyame so adwuma wa nye nyame so adwuma ade a wo ye na nye wa nya de Emma says, "I branch a walk on you will be suku. I could not catch one because he had dear Bahan or Momodem Brand by the woman to Amodia Bahanity. More giants one and up. No cost one in Yemon I will yame. Will your home or mine ye ya would be Batman and more heavy. Yeah, and now Pomus says, you say, I don't patch an house way. Yamiato, Mammonia Jumanso, and my padas, family Remo. That's a brew at Tifonia for Mema Munina, aha. A quantio Heba clinic for Anna Yenemo a shea. Said ye nyina yenim no asase su ye ya kwantufo na oduefo nyankopon edina bedua akwantuo asase suo ene Dr. Samuel Nyakwa oda akwantuo heba clinic no na nyankopon enam papa yiso eye nsenkyerene ene anwanwade pii efa nyarewa efam obi efre wose me de diabetes ene ba akwantuo heba clinic asoye nanso nyankopon enam Dr. Samuel Nyakwa so ene menya masumdwe asikyire no akofom mitimi da dwunso bebrebe no ekọ menase a na ayetofo no ene mitiafo ma menyatenka pa bi otimi nante koba ama asumduaba de ode high blood pressure eye mojabroso so ba so ho no so edi adanse se ne pressure no akofom amane ono so anya asumdue de no wo low pressure so se ene ne pressure na ba beto normal ama wanya asumdue opanyini bi nso ba ono so na danse a wode ba ye ene se wase na mintimi enna wo mekokete so amedwunso baburu empredu ansa na ade ache yesi me prostate gland anase medwunso twa no manya ehaw ewomu enu nti odwunso piu odwunso agese wo chim ansa no adwunso obadwunso bewie ne na ne nsa ho nyina afo esanse dwunso no entimi ento nkose de esese konti etene efa ne bema no ene wanya asumdwe wa kwantio heba clinic asoye obi ba ye no wose wono de na wabubugu fom na ni daso nyina asa na busuafo mpo eye agina ma enso ne nyankopon nam Dr. Samuel Nyakwa da kwantio heba clinic so ama sisia ye kase wasori agana na mo so se kire bi ene ono so timi koba eno ene ma ye de nam ye ni nsi yo betina fidie so e kanfo akwantio heba clinic e de kire amansan nyina se ewiase mu yade ene ye diako na nia ehu ewomu ni se onipa da sani mfa na ni hu yareboa nanso yare ne de ohu yen eno ama kun ni mu ayedene ama nipa papa eno ntina nyankopon nam ni duefo Dr. Samuel Nyakwa ne na pamfo so esa nyarewa ahodo eto nsafra mansan nyina se yade nkuto ene dawo so yade nkuto ene tete wa bia ba kopa me kanfo ediama wo eya kontio heba clinic uhwe ekira kwan ewo asante mantema yewo asafo leba wode wani akire atonsu kwan no so no wode wani kire we se de obobopo na won sabenkum so wobonsa abrosan bisi ho no ma yensi nweye pai efa ho no oba betua ewo ho sanso ena ukwakwashiman eye enkranso tuom kwantempon kwashiman so tuom kwantempon no so uduru kwashiman traffic light na se pepe wode awubu sase wo pe basra so dan me kire presbya sorry dan na ye ni presbya sorry dan no ena edi enhwani mu oba betua wo ho se ye adwuma firi kwasiada edi kosi mem fiada anwumre be bacha no so memi nda kwantio enya adwuma be kwa akosom ne bofo tie ye adwuma firi kwasiada edi kosi efiada kwasiada na hyase anopa no wotwe ni apo anwumre no nan enefa sanso ena efridwada ekosi efiada ndie ye hyase anopa no nso na yapon anwumre no num me omenfa doctor numbers no entudwa ebia na person ne doctor atwetwe nkomo doctor numbers ne eye 0246 62 85 08 0246 62 85 08 Nietosu mienu eye 0241 29 66 22 Mrs. Subium 0241 29 66 22 Pusu numbers mi ansa emprempre one ma hwe akasamfo de bon se numbers ni gu akasamfo ni nasesa fa numbers ne doctor twetwe nkomo ene dai me kanfo akwantio heba clinic de amaso obi a owo kompo yade me pacha technicians mo fa ento akasamfo ni suma me kompo no abagbo fua wo mini musa amase se oba ubo base se bema se oba se
said ye my fra kaba fefe ne yen sliti ne atu chain no untimi antubi utie me da bia uyoba usiesie ho na wode ade atwa wukom wa nso nim se Ghana hanom sno ntoye awo bia manso da wode ade agukom sanse kompo no eto da bia ya na eye wo fere enu ntino da wakata wo ho saa mesrawo fa wani kira kwantio heba clinic yesi edom edi wonom ho efura kwantio heba clinic yen yaso ye honom na nyankopon de Dr. Samuel Nyako aba eji enipa ma ye ka kira wo se kompo yade no ye mfase kan ka akwantio ye mfase kan enka nipa ewo yaso ye honom nemom ye ma wadupa ama wanom aha wo screen ni so a ubohu se maami oba na kompo no ehye ne minimu saa na nyankopon enam Dr. Samuel Nyako so oje aduro ne ba ko pe me pa chaw ubanum aduro no once pe ubo se sa how we say nyina no anu ankasa benya abotre ebe nane afru minimu ho ama minimu no atoso kama afi mo hwe after no wonu ma hwe akasamfo no behu after no emra ye di aduro no ma no obaji aduro ba ko pe e wa kontio heba clinic kompo na na ehye ne minimu ho no saade ni nyina nane ama ne dwa wa ne mu ada ho ene wotimi kasa kama ebia wo ye bema wonso kompo ni bi how ya krom agubu so ama wonso so anya nufu te se oba mesrafo ni kira kontio heba clinic ye bema nupa nom de bia wasaso sa saade ni nyina be nane afru minimu ho no ama wanya wasumdwe na se kompompo Dr. Samuel Nyako oda akontio heba clinic aso ye na no wasa yade be bio na ontimi enhwe yade be titira wiabre bra mam kwan mam so fa woni kira akontio heba clinic bra yaso ye ho no na bra bagya ya hwe mesi ye adwuma firi kwasi da kosi efiada anopa no nso kosi anwumre no onum kwasi da nso anopa no nwotwe kosi anwumre na onan empa mu na yapon bra na nyankopon na papa iso wonso obede ho hye no so doctor sekukudam ne nurse sekukudam empanyini se dawro kofi ne gira mi akima ne timi mine sekan eno nto wa aboafo kukudam ho no ma obo ni chidom ho ye nyarewa mu hwehwemu bra na nyame nam yenso obede ho afiri yade ensem no watimi atene won sa aka kire yade se yade afere doctor numbers ni biom 0246 62 62 85 85 08 0246 62 85 08 ni atosumi anu ye 0241 29 66 22 0241 29 66 22 pusi number simprempren Dr. Bejo so no anu atwetwe nkomo abusuafo ma menkai mo se Dr. Samuel Nyako ayedi ne ho adanse odi no miensa abadwa so akontio heba mixture akontio ko mixture na akontio ke se nupa miensa ye tatahwe ne no yin so fd ahwehwe agi atum se enu no eye papa akontio heba mixture no yese osa na ejeje upa sane nso se akontio yanko ani aso ya ye triti osa yade a yentua waduro bia anase yentua waduane bia me pacho se no so ma me yentua duane obi beka kire se osa ni nti na enimako me ni ntos me ni nyadro me ni we akontio heba clinic yanko na yesa osa yade a yese unchiri bibia de hia ne se ubedidi awie ansa na wanom osa na etete wo yefunu ayekuo udidi aduane ni gina obo na obo ayecheko wadidi enu anajo ade achia to se ukesu anase ubusu a uti aduane ne pampan owidie mu ya yefunu mu tutu yefunu mu edwawa misraw address sawonom eye akontio heba mesha obi su tie mi yade afronsa typhoid na ejije no misraw entrawo ema sasa monila entricaturo type bacteria ya yetwa mu tia se s typhi mu awa no entwa wonsuno no so obi tie mi sabre ne nsuru no yese emu abobontokuro obi tie mi sabre yese ne nsuru no apapai misraw akontio heba mixture eno na etu yade friend say typhoid yade ase ama wanya afa ahode malaria fever de ene yese eye bonus omode omo ye nchene kura na oma yira mu ya ne yese omoja so ate okokete so a wontimi na eya na wani su briu kakra wa hu aduane to wanu anya ode wodro ene akontio heba mixture say nupa meka ho asemi de medofo ewo herbal shop pharmacy shop and over the counter shop bia ewo ye mpotam anyina wo de wo kwa wo si mame akontio nro miensa ne bi na menunum abio obi tie me ono no de ne eye koko ono no de na dro banom eye akontio ko mixture award winning drug no eno no Ghana ha nyina yese wo pa bi dro pa
etimi etu yade efron se kuoko ase a emra gafsha mpanimfo hia ye na ye bo enu ahodo abaso no akwantuo ko mixture eno na ya bo na botre se Ghana ha nya etimi tu kuoko ase uja na ya na moja wom eto da bia ya upusa woni te setosa utie me eto da bia wo de na de kuoko no afifiri honam nyina mesra aduro sesa wonom ya akwantuo ko mixture ema ne meme makwati gono ne syphilis no anase oba candidiasis o de prianaje ahimfi wafa wadro sesa wonom ya akwantuo care numbi akwantuo care mixture numbi na enyi namunyarwa nyina emfiri honom nipa obenye bi wo herbal of pharmacy shop and over the counter shop bi e wo mpota me the doctor numbers ni tudwa de atwato na mama musa sampanyine so bana so anko awoji wani so numbers ni 0246 62 8508 0246 628508 me pacho de chat one 0241 29 6622 0241 29 6622 Nyankopon onhira adasanyina nyame enhira wo papa so menua bema se obeye enupa ato efi akwantuo heba mesha na mame enkan 1 2 3 4 message be fama o say Maa Akos, please don't mind those people. You and your crew are superb. God richly bless you and your family. From Eja Asin in Suta. Okay, Eja Asin in Suta. Nyame ensure messages no. Mama menken kakra mo mate. And if you da and you know mo ane juma. Was a good afternoon, Maa Akos. You do well. My name me bacha on premises say. Chobo asena. Yeah, the phone line to John. My friend. My name is Anthony KK Raul, fashion designer in ACP Franco Estate. Okay. Was say NCC, they are rather going around telling people to pay tax rather than teaching people about the law. Okay. Was say, mommy, my name is Osman. God bless you so much. When you may ensure papa. Was say, good afternoon, please. Okay. I have a problem. I'm not with the Abania here. Na ya ka ede amount. Again. Yeah, try your home and I yeah, kwaba nemom yenua baby ewo America. Okay. Na ewia ya na me hu se wa send me audio bi ewo WhatsApp. Okay. Na me kotie ye. Na wa chese ne audio ne de eya dance adanse a opese yebo ema obi ati bi adoye na oye good efa adoye ho o USA na yebegya mo no aka na se mebra akosu enya akone ne Pro Francis ba ye no ese akosu asenra ye ka se akosu aguso o hospital ye no operation no every nyamiatom yatumi eyi kompono e de every ho se say oguso a all recover nkakra oguso a all recover nkakra enche ekro no be wu every ho ama ye nuaba no wade ne ho kra otumi aye adwuma e de ahwe okunu ene abusua aka no na enum na ye nuaba yi kire say or your donation, but na bibi on say catch us say ahadie so ye bibi ye appeal na say wo ye donation enya no kwa kwasa there be ka bibi gusu bibi ada wakoma so no dia aha wo ache no dia tete wo ache no ye no ye demonstration I'm telling you yeah Maa Akos me kriwa ye wa Akoma FM ye demonstration no kwasem say obi hu akwa hohihiem na ye boa no na wo free wakoma mu eboa there is no way say unya dansidi say wo de no wani ehunu a nyame aye wa ye nyoma bi ama e bia oje wo free accident bi mu a eno no wa ehunu enti ye wo say wa bisade no amam so no de ahyem wo baabi enti ye nua ba yi di a o se ode ba no nia oka guso ya wo de ba ye Ishmael o se ye mo na obi enti bi bom yenti no wa dance die bi eka depending on mama nyako any new situation no o se mo de ba no mi donate sika kakra na me bo enso mpaye se Onyakopon oma mikunu na ope in down for sempa on snafi and antime ba mpaye no na Nyankopon etie me suffer through the donation that I did
onyame tie me sufre ama sia for the past 1 month make me dey bia upon ejuma no abafie on here in Damfusembio. Even the days that he's off dey bia owofi na me say me can't wait e dey catch on say o donate na o help in Kofa. It really helps. Thank you so much. Enti yenua ba no adanse di a wonyaye efri sika wode beboa yenua ba akosua nyako ene ne kunu se yemfa emuansa omo yade ono so adanse die no eno nti no anytime bi a wo betis wo bi akwa ahoyehia mu na yeboa no wo Akoma FM na efa Onua TV ma wo hwebie efa wo Sekrom TV ma wo hwebie efa Rabi 1 TV ma wo hwebie Facebook YouTube TikTok no eya menfa ni agro wo de ya no say wo hawo a wo no wo beka e de agusika no so nyagidie ne fa Akoma pa etechire ne Sunday Akoma no munte na eye anytime bia wo behu se yede ansa na yede obi be frosoro ha no ne yehunu se aduru owuo ene nkwankwanta nti eba ne saa de wo bia no faboa ne yenim se onyame be fa so na waye wo bisade bi dia ma se de waye bi e dia ma bi a yeda so wa eno akra me de ba ko bi eno ye writer me de ma o che se eda egusu a e basa ya me nkoso na onhyira mo sa abre bia no mo so ye mo middle now then na wote ho a waye stay for sa no ono edwena se okay enti say asante be kwai kure friend edwena se fo enden mo hwa na chese mo de hye na etie dwom 87.9 na se bi asema wo kan enimu a won so ye numbers ni gu ase wa frɛ minima sem ni mo pa enim ewo mu nso a waka bi na de abam so amaye na bibia tumi akonkan enti Anita yenkwai mampa chwe de mu humia ma sem na me de bedan mu me pam cho me ma me free mu 2020 na o free mu no ye 6 ban cry wo mu ye mensa na mensa no o mo papa obi ankwana ne papa na kwame no Akoma ne papa wo enso no ma me free mu ta ma me te ase na wo nhwa akora no ba san se ma me no hu ntino no awo ye adwuma brand ho se ne be obehwe won nti ma me free mu no papa ne ba ye no be kan se ye no wi a obeba fie ne abusuya betena ase no makasa na wo hu do de be ya akora no na abusuafo ye se yo mate omu ye no wi papa ne ko e wa mabiem ye friend line wonfa ewomua ashobo papa ni din papa nyedi me pacho edi a me minimu ye friend no ata ba me nim din pa 87.9 odi nti omu ye ni wie na okoye no wan babiem ye friend line wonfa ewomua no send 100 Ghana won send biem to say 6 months and sana ye friend no asende ebi anso aye friend no hu ye line no a blocking en won fire ko ye friend en kokra bi sa na oye ya e de kopem se minia ne de ba yare ye ka tire no o ka se wo beba wamba ye ne an ye hwa akula na kopem se ye ne se juma ne hoto no ne hoto ni ne friend ka tire no se ne hospital bills no betua no betua e by e chile kan we ne die wa metua 1 cedi kura eno wo ho enu achire no wan hwa akura ne biom esanse ma no wi enu nya no so anko school biom 11 years that time we 11 years mi na anko school biom e de be pemanda ye de wa hanum say enti ye frɛ papa na mfa ko no ye frɛ papa na mfa ko na me ye voice no man say sisi e wo nsem ma me ewu e na wonum ne ekɔ enti no so e na adwun say akura no o me hwɛ no ana say wo me fa no emfa ne nko nkɔhwɛ ne dia enya me de ne beba ha nti me kan za asem ne kire na 2 weeks bi o send na 100 Ghana 2 weeks bi o send na 100 afri die we jai kra ebi mabiem ye friend na wonfa me ko ni fie eye bebi a wo fili ono wonte ye ho no mo wa rent ni ko ni fie kwato ni nua ma na mde kwato mo nim se sisi na me ewu na akola na omunu abe ma ne me ma me wo ye no ye pese omunu abe ma ne be fa eye mi nua no enti no ye de batu omunu ye sra omunu ane nkasa eye mi
nua papa na ka kire nua papa ni nua e ka kire me say ono ne ma wa wo mo no o mo papa mete wo mo na ni nua no ne papa be fa no sasa no kan e na me ni nua ka to na efirifio e na yeko yekulum eno anu no papa no your friend na on fa ko pim sem ka ahana sam kire na o send in 2 weeks 100 Ghana na afi de wajaye no enu ntina me de ono nso aba han kwa me no na de otoso no nso na afia no ono nso ye ne we yekurum ye ne papa ni nyina na we ye ho na me ma me free mu na me ti ase na papa no nso emfi akola no nti me ma me free mu na papa no ba ese obefa no nti ba so obefa me na ye se nka wo mpene nti achi ye no na wo se ya wa pene nti oda akola ne be ma no na oda akola ne ma no oda akola no eno anu so eguso awutie ewa 87.9 na wo hwebie ewo Onua TV Rabi 1 TV Osekrom TV ya ne nyina ewo wo multi TV no eso no na before ya na yakone ata akodi nkomo no na mebo ne tofa case ne tofa de ache ye nua no mo a na afi na wono mawura mu ewo Nua TV no ene se maami ye frɛ no ya jamfu a na ya jamfu owu 2020 at the age of 43 years no kwasem say ne ba na one yete ne di nkomo anita banche se wo maame anyare ana ho se oyare anwumre ade chi ya na owu yi ade chi na petututu na je say ne yade no kura nya 24 hours na wodi efremu no na ne maye nsia empanifo miensa no wedi nkan no on papa ye baako na nkoda miensa baako ewo 12 years baako 7 years baako maame no efremu 2020 no na wo 2 months 2 weeks wo mo de obia no ne papa kwame ne papa ye frɛ no ata ma afia ne toso mienu ne papa ye frɛ no kwaku ya afam gukuada fa ya wada ka ho abosudin baako ena baako ketewa no maame wi no wo abosumi mienu na wotwe mienu no na ye frɛ no wisdom na o maame no wu ye no na che say o maame ba pani ya wonwo da the age of 22 ono ene ye de akura 2 months 2 weeks no ema no na otete akura ya na kwa akonya emfie mienu no kwasem say emema ata kwaku ya eni apiaje no omo nim se oba ya wo ne no ewo omo ma afrimu nanso omo mu bia ni ho a wo mo hwe enkoda no omo mu bia ni ho a wo mo hwe enkoda no eno baako ena mu wura mu no mo te se ye no papa edi nkoma afi wo toto papa so a wo hunu ba bia wo keka ne nsem kura fa no enti yenko na yenhwe se ye benya kwaku yaw eye mafia ne papa na yene no adi nkoma na The calling is currently switched off. Please try later. The incoming number you are calling is currently switched off. Please try later. Mafia papa na wote say ye frɛ no no wone ne kwaku yaw no wote ye nka no wadum ne phone we ya de pa ko anim bɛte sɛ wo hwɛ oba no anko afra kyerɛkyerɛ mu dadaada sɛ wo hwɛ oba no na ata no atakura no na wonim ba bi anko onfa da bi ata nko onfa sɛ de yeze frɛ ye wan ni de kasa koranya enti ye fra pia je nso ahwɛ sɛ obefa ono kwa de ono so kra bobo kwen jese wayi sim na we ote ye nka no wayi ne sim no no we no wabo nsu aguso tu frɛ no ade kwen enkompo ene ye won firi Ghana ha eno na beboa no won firi Ghana ha na pa se be kwai ha echi ha ye be kɔ ho ye be kɔ ade yi se ya nkoyire won podua mu se wo musa wo be kwai o musa wo be kwai enkompo ba ko ne edo mo kɔ be kwai no so mo pam wo mo so mo de aba ha no eso mo de kɔ e be sa pam wo mo sa enti ya be kɔ ho wa ya be kɔ because asem no kɔ ka kyerɛ no kra no ya ye be kɔ efiri se nana no nkɔ akwala no na wo nyini a na ba ma na ba beje ne ba na wa check na abrewa no sika na ama no na watwi ya adwuma be na abrewa ya won kɔ hwɛ ba ma ni nyini na papa na be fa na beje na wa beje na ma beje sika na sa mre wa ntumi o deny him was asasi so we say hi Maa Akos, I follow you from the UK. You and your team are wonderful. God bless you. God will bless you all
for many years nyame onsha papa ya je nkwadodo ide ayade ya je nkwadodo ide akasem ya yebedi atem wo ho ene de bi ebaji okay mommy na menya sem o de beka sa maybe na bi na ifo gina ho ba ka ba be guminsa also you and your crew are doing an awesome job. God bless you. Ekria Jenfu and Yameche on also America. Okay. Yeah, bekwa adwama so na adaroma yatie for yensra mopa na yemoye nuaba manam se na nia brani din adekwaku aboaje na waseni nuaba edi amonu jamfu anti adehia mohwe yen ewo nua TV no so na Facebook no so no amonu jamfu a na da TV no eso no na eso so mo amutie radio ni ntino wase ye che na bosu kakra se de be ya mo betumi aboa yen na yahwehwe na kira kwan amonu jamfu ano anya mfisha no aduanan mienu 42 years na ni aba mani chem se sebe o wadwene mu yade kakram eno ntino enano brada ya ena chese wa free fie a won ma hwehwe na kira kwan ahwehwe chese won enya hunu no na bra wo free fie no na atade a ehye no no ena odeda TV ne so no a sede atade ne hye no sa pepepe ena chese wodi free TV ne so ana se wodi free fie na atade ne atade tuntum ma mutie radio ne ntino na wo shada de tuntum straight dress tuntum ena wodi free fie wanya mfihia no aduanan emienu na we nipa tuntum wo shada nwa bebre ena no so ane mu enyedu bebre na so ne nan yesi fomo no ena wo mu chem se emu oduro eti se wo TV ne so de a atade ehye ne ye different de na so no ne nua ba ma ne si wo free fie no na wo she straight dress black atade tuntum a ebombo ena na che no wono anka se nipa tuntum a ne mu nyedu bebre wo nwa bebre na emom no ne nan a esi fomo na ne nto no ena emu oduro wo ye di kakra wonam so anyanya sabe ena madwene mu yade no enti eda etwa to a wo mani twa ne so ye na no benada ya wodi frifie ama senior high school area ho ena chese wonum chese wo mani etwa ne so na efri sabra ne de wo ma won twetwe da na so sere ya monu jamfu a wo nya hunu na kira kwan eno nti ada woro masa wo hwe yen ewo TV ne so na wa hunu obi a wote sa bomodi afre owura akwaku aboaje ewo 0242 18 82 24 0242 18 8224 0248 71 2802 0248 71 2802 ya moye nuanai na wahwehwe ne nuaba na wose achede ewo ho ede ma wo abebwa no na watimi ehunu ne nuaba amonu jamfu a ekira kwan afa 3p garlic mixture so wadwa ma so de ya no bi pa na ye ni adaje ene amayade ache ye ede atena fa akwa no nti abre bia no sa wo yade ana wonya de ba made na no bi ya fa 3p garlic mixture eya garlic nko akroje walma fa nsuo fry enke janti ahode ni nyina tem yade bebre no asa no bi abebwa ho pan pa ede afru nam se eboa my immune system no enya hodi Piwak Naturals and Sanom 0248928824 0201000021 ahomka hit patch enso wadwama so plaster wanwa so pa eboa nipadua no ebo ye ho ban edi free ya ho eno nti waposo na taya uya anase nanu ada wonya kwansha makasa na tofre ho free sabda na brebia wote ya ewo kase enu a plaster wamo edi hahama kakaduro cinnamon oil afrafram eno nti sa wode tare babia ya wo ya no ate sade kane no na wo bi price chada di enuro kire so no asa pepepe ena adwuma me ya didi so ya abomoden na afo ani chem na kwajo de new tafo Cab Royal Pharmacy GB Lifeline Willikins Pharmacy Chris Pharmacy Old Tafo ena fe of Akisi Chemicals Enkran Pharma George Pharmacy Palace Pharmacy Jukat Pharmacy Tribe of Judah ebi wo fa takurade Buakwa Pharmacy de ben ne Kwak Pharmacy chese pharmacy ne de do so papa eti abomade ya na chese pebi na onsoso enyama nkoye enfaba ebua eto ya ne ahoduto nyina ase 0599 991149 0599 991149 Home Sweet Cereal Lagoon Mix Tom Brown wa mo de wheat and money soya beans afrafra de papa empanimfo di kanfo enkwada nso dia wa wombo monum se ton te mesesa wa kwada bi wo fia sabra wosen kodidie pa na mu ye dro na so mana duane bi agon mana duane bi agon a wo de abomade apesa tombra ibi ka ne fama kwada no wo bedidi pa ma wo fo wani age ahode wom se bebre protein ahyebu ma energy no so gina fiber no so wo ma chese nipadua no wodi bi a etime eboa pa ma nipadua no eye kama we no to se fia eso abusua nyina so nam se empanimfo ne kwada nyina wo bi abetumi adibi Poco Trading edum pampa so
adum PZ K we bua kwa ofenso tano so ena tonso yebenya tombra fufure bi atom 0246697358 0546921728 Sanso ena grow fine mojadro so bebua pa amo anyi ni fine eti bamade na unsa enka de waya de afe na wutiesie wo so ate papa manta de nyina heha wa e grow fine mojadro afe so kura bamade se brano ba no biem enam se ba ne sa na bebua ho ban pa e de afri ya wa hodo nyina ho enkanka any infections ahodo e bebua papa ene ti grow fine mojadro ni amansa enka de anopa bia te se kai ni twamu a eye mienu miansa na nu sia ye di e de esi wo ni anum ne kakra de okwa fichira wo buni nsa wate ya anase moja ne manasa wo de no kwa de wo bledia na bro so a grow fine mojadro yesi somre no bi na ni padua no enyi fine 0244596532 0244596532 wo no bi pa ni padua no e benyi fine pa ama wo so wani agem Rock Clinic Limited Kumase Alaba Abu station wani siko house no edi animhwem wo monsa no na Pakum capsules ebaye emema ne seminhmi nio emema no akane no na ema ne fo no manya hwe petre sam petre yo ene won emema ne Pakum capsules no wo bia jejane na so ema no so eya na nkekaye nti na ahemfie ho biebie be ma fa ba ko mie no no kwa dem ade tia wo mfra na wo mfa no wo ma no nom jariki of 442 ama manyina da won aye mesime afei Ven capsules VENE eno so no ma eboa pa ema prostate how no ehso no e de ma de ogu suo tentem wadro no aye Ven capsules Medfagen capsules enso boa ema moja edi afrusani e woni paduam yebo ne mrane se akokora ene abrewa eko jogging 0248885040 0244183230 na Karensic Ventures SMN kancho sa enu papa no wonti ana womode ba ye kasa bibidro pa ye resa ene Karensic Ventures won moti ase papa wonti wade Zahara Mr. ba adwama so Zahara G capsules ana fei Zahara Man capsules na de ka hono ye fe no hindi heba Mr. ya no bi pa na emo na nipadua na enya ne naso na mesra wo sa wo ye obi ana no no hwa bi na cha so kwati infections we treat ekwana ba ene adura me de ema wo ene eye Zahara Misha ene Zahara G ba ko ye topa ye ba ko ye ni nsuo wode topa ye ni nsuo ni nyina beka bom so hono na de amemene enti sa wo mene topa ye na wo kofa nsu foforo bia eno ane Zahara Misha no a ena cha so be meja sa de won mesusu de agu ho no na wa memene ne kama eba ne sa no a ensa wansa wa agu ahemfie wa wotadua no nyina da ebeku no kama na infections no eto ase e de amaw afei Zahara Man capsules eye bema edura eboa pa ma bema etimi jana na so pempem konkan na wo so hu so na ayemre ni nyina nkwamwa ni timi sode na o mema ye no etimi edimo hindi heba mesha malaria do tatahwe typhoid and diabetes etwase 0246348334 0248569335 Drywood Heba Hospital sahwini na dronim wanu wadro papa enonti sahwi ana chese ayasabia ni ti ewo na enso wonti wanu mabebiebi ewo dwoso ye nche ha yi a wo biewie no eno asade nra hodo nyina aba monten so Drywood 360 capsules to sisi yade ene sasabro ase ointment no so adwuma kro no na ye eno ti sasabro awo so na apeso utu ase pa ni sisi yade ase a eno emie no 360 ene ointment no bamade akabo mo eye adwuma pa eye yawo asentempano a Drywood Herbal Mixture enso beboa ama malaria ene de nanumu ato a wontumi ni de eto ase na emom sha no so sawo ye ba pemfo ma kwadanufo ana wonyanya mfinhare dum yensa batwe ho ade afiri ho 0244886437 0201681717 Richmond Herbal Center ekwiafonku ene ne samna enso wadwama so eno ti abomoden na wonsa enka de na adwuma din pa won se ka ne se ekwiafonku de na chese ekwiafo ne damabam sanso so ena ye contractor na sa carpenter ni shenkani footballer wo bibia wadwuma din enyina hoden den transcendent de bia osisi ye oya eye ekwiafonku edu akagina moto ya bia se afri ni paduam ya fa bi sra ni pa kwakwa na tontu na redie no ene ena ho sanso na samna no wo ba afa brodo acha wo so pa esi awo ho kwan fa kan su fa sra sawayase ebe na ni moja to ni nyina amode ho sanso ena be masa nwumra wo match bia ene am saudade wie na akopem aye dinkan efa kuafo samna ne keke nso wo de fa sra osisi no achi wo shop no begina so kama na wo so atimi apema konkama bibia koye ede amount Samdora and Co Herba Sam and Co Herba Blessed Herba Jeff Herba ena fe Paulina Asapa won mo chobanya bi atom 0249186845 0546840846
frɛpɛ Richmond Herbal Center wɔnom ɛbɛgye so na ne toilet rolls na kitchen towels a obi agye atum ɛyɛ free Bell Pack wɔnom akate aba mountain so na Bell Pack paper tissue no ɛdam for toilet roll no ɛyɛ say moton was soft but not weak ɛyɛ strong but not hard bibia ɛyɛ perfect eti abɔmɔden na wonsa ɛnka de na kyerɛ nneɛma enkoye ɛmfa ɛma na sansom ɛna make for Bell Pack kitchen towel no emodu papa ɛna odi kitchen wo say ya anwane nyunu a na de paper uwia safa kan so na chi mom wo betimi asamfuru mu asa de wadwuma ɛnam sɛ wɔn ma yɛ sɛ ensi hɔ na ɛnkyɛ ɛfama afa wɔn ɛwɔ packet tissues a ɛma ne mɛmɛ nyina ɛma ne de to yɛ purse mo ne bag mo na ɛma no so ɛde ato wɔn bottom nipa mu anase dom no na kyerɛ sɛ wayi bi wakyɛ na so obi aso na de paper fifire kama na bibia koye ɛde ama ɛno ti afa na aba ba ma de aso bɛfrɛ number yi no to bia ton 0551144400 0551144400 yame insha papa amasa pondi akoja so na sabrede na yaka wo se na eyefiada akomamu nsem dwumade no a ena waso egusu amutie no ene yefiada ene yeboja ye mema miensa bi de nyamra sema me na wie ye ni abre papa ba mema me ni aba abra kwa ba Marcos meje usumame boko na nso ewe wo hwan fe please na kono na me de me ye de dru mabawa ba jo lazy we de said de akua hwem ne nani wo but fatume ho ai we de fatume ho mesro me fepa ene mesaye from am enyasem ketwa no ano no why de me da se Maa Akos awusia enanso so eyefiada se de Maa Akos edi kan ekan ye no efiada duru se dia yen aye ton duro de bebre kwa me ka se ikura bia bedi manim omo be kasa aha me sore nso so efiada nde ya fa Maa Akos fa che ni e fa ton duro san se yade edi nipa bebre nya ewo asasi so se de medi kan ekan no da bia no me se Yesu nya ma ya ye didi aye num no eye dan ya ye ne yade enetie ni e bisa se yade no eba ehemfa ena wode no efa enunti ena awieye kan for health alert clinic ede amount health alert clinic de yedwumadi a yedie ni na ne se yede ehaman nubuna ene nuta ene di dwuma ewo ho enti mpa chaw se wogitum se oyare eniema enkoye ewo nipadua ni mu a adaworoma fani ni na ebehia yen ewo health alert clinic na yen kan yade na aye kranko ewo so no ehun senka yen na enfama se de be ya won susu wapomudin ehun sem ebetimi agina brane enu nti awie ye bisa se wo hono mo wo hunu se wisisi mu no aya na agi sisi no eye wo ja wo ye wo hwia enye kane no ye mu bebrede ne yenim se wobetimpo se obi ka se misisi eye ne ya na eye abrewa anasa kokora na nso na de ne yehunu ababa wa otu ne nan ba ko ha ne do ano so misisi wontimi nkobiem ade ene kura na wose otimi edisi ba bitina se kakra agina ho misan se eniema enkoyie ewo sisi no mu ye de kan aka se nipadua no esuru nie asiye nie na besisisie no eso enti se koba ne sisisie no ahoden na ewom eso entimi enyina ya na ne nipadua ne nina no eho nsenkaye no akwakoye bibia ewo ho eno ntimi dofo papa bia wutie me ewi se wode no eyesisi yade wo pagya ne ma wuntimi pagya enkrofo so ya no pai bonso nwunu kwa adwuma gidigidi ni wuntimi enye bia mpacho enti na fie emfa wonsa enhyehyɛ wo dam nifa mu ema yenkɔ ema meto ne emfa safo ne nya wo se sister Akos won hwɛ gye me safo ne to na me mani free school ne ba wo de safo na mo no mo de abie pno mpacho pe wo ho asɛm eka na fe pe eduro efa eka afei wa poso no etwetwe wo bi wo ho ani ntini mu no aposo no na poso joint wo sa no edi ni shim wonti menya ne ho hye da bia ogumpamu saa eni ade a kyan ye koye bekɔ aba beto no wo fie so wote wonom na esan sa apono so no entimi hyehyia ye enti ahoɔden a wosi wonya na afei odidi dwuma se nipa no aya wontimi nye ebre bi na meka se ade ma yenye ma ye danso edifri mema no ho ne se wo ba ade nyansan mu no wahye se wo ba bia bosume eso a etwase sebi moja bi efri wase mu ho eba bonten se de be ya wonipadua ho nsem ebegina ye eno nti wuyi oba na bosume eso enkrofo bu wo mo nsa no uhunu bia menua ba ma ne nya wo de bebre enka se kura de ne ma buo mu ayeden a padi ene nam 18 Ghana ne 20 Ghana no kura de no pɛ ho asɛm ka me pa Charles de be ma na danso
wo ba no e de free bema e ho ne se bosome so a e twa se wutimi ebu nsa na nye se wo bu nsa ene se wo bu nsa no ene hia yen na emomu bu nsa no ne wabu ne ye ena dodo e wose eba no e wose ni na eba na afei enye obre anase wo ya obebrebe ena wo bete eno ne ho asem ene ye ka eno ti se wo ye oba wo de no emma kora na wo nso a wuntwa bra e twa se wo hunu se bibi enkoye ewo nipadua no mu eno tintempa no pe ho asem eka afei diabetes yade yade a eha adwunu ye na nsen ya mi ankasa me yonko pa ne papa ye kotwa ne nsa no esan diabetes yade no na wo hye papa no watimi agina ne nanso ekoba ekura ne busua wo mi se obi ahye nenso diabetes yade ni nti ene ewesi yi ne nsa ba ko efri ho a ye bisa sesei ebusua o mani eda sa papa yi so a ne nsa ba ko eni ho sesei a esan diabetes yade no sesei die na sa ebusua no ebeye ebi a wo nso wutie me wonko a ena wo ye ebusua no ani da so ene diabetes yade no wo nsen kakra ase ebi yi ni ti ebe nipadua no ma mepa acho entina ho ema ebusua no enye mobo pehu asem ekantem ne nsem no se ye kan dia na chese ye de ni na eko health alert clinic akohia Dr. Kiki ene ne nurses for no omo ene ne diabetes yade no ye kura ano edura ye de ebehwe afei hypertension yade yade a eha adwumi ye ena kra de ye maame no mo nyame adom so wo mo afefe afuro no enhwehwemu kire se eku wo mo pa mojabroso ene ade no ye ka se mojabroso nye se moja no ayama ena ebi ye yasemu ayama ena ebi ehyiegu me fa chaw nipadua no ho nsam no de eye bebre ena empempim no ya na me pese me di nipadua no etutu sebi ka ho won se ka netai no edwa kire se de muni ni na no entimi enye adwuma eno nti sa nipadua no nso sa na akoye se ne won sa ba ko ahoden enim wonan ba ko ahoden enim wani entimi enhu ade a ebeye den pa se nipadua no bedi ni dwuma se de kane no na esiye no afei wote hono mo a wotimu se wonan ene wonsemu nipadua ni mu aye titiriti se bi moje wo se efe nipadua ni mu ne dimu afunsa ne se de beye a wa ho keka no ebetimi agina so no entimi nyesa entempa na wo pe ho asem ediaka ene de ma no ye japade no eno ane ye de gi ade enti sa wo ye oba se bi wo japade honom no ase ye ho no ye senke wo se enka efiri ho eba no eba etese jeni pampan na wo de yi de enye jeni mu de ni bia akoye no ho asem momone nom se bi totobi no mu a menua ba mpa chawo sai check fo no wo moje enti se wo kunu ekọ ho ba ko ne enu no hunu se ho ye fine ho eche eye man kama ansha na wansan so ama na chibiem enu oba mesrawo ye wo ho aduro manipadua no enkasa sanse mana emema binum gina bronsan so to safo ade ma wo mo e wase no sa ma no wo mo nchen woni nina ne se wono de edi kan ne nsa no bo e na ase ho enso ye adwuma enti se wo ye oba na wo pese be ma esoso wo so se wo hema enti na ho e ma gonorrhea ene syphilis yade no enje ase ho emoso entempa ye wo aduro na se ensubone na ya na enka wom na egugu no nina entimi emfiri ho afei obode eye mayense anajo ewese nipa wutimi eda ne nipadua no eho esisi ne ho so obi wo hono mo a anajo ye nina yakose ye kete so akwakoda no se ne mebetena ha mefi ase me kasa ne won kan na nukura enwu so obetimi asiri pa amade achi se wempa cho anajo de ye mfa nsiri pe ye deda na edamu ne mu no ye nya hoden foforo e de akoye nyuma so eno nti se kodura nmre na se wuntimi na mepa cho e ma ne nya wo de anase wunye wadwin se wu siri penemum enanoa ena ema ye ko Dr. Kiki ho a wono no eye doctor penya woda health alert clinic no na fe yakwa ko bisa ho asem se doctor na de na eye me ekwan ben ena memfa emfa so yenim se ni padua de se de asia ye no etoda ebrebebum enti se de wusi ye woni ma no wuntimi nya ne sa na emom ekoya ade a etoatoa so ena wo ya ade we ya wosima bre ochina wodon sa so we ma wosiwa bre na se wo no eya ba be ye wusu ade bi nso a enka woni padua ho a afei ene ba beka ho no senye yade a na ne yakwa koye bibie wo ho enti mepa wa chawo se woni padua no enye adwuma bi na waye ne dendenden ama wo hunu se o na wotwe we mu de mebreye na emom akwakoye ade bi a kakra bi amabre mepa chawo menua ba menua bema me ma me ne me papa bi a wutie me entempa na wape ho
ho asɛm aka esan sɛ no so ebetimi ayɛ yade bia eyi ne ti ewo nipadua no mu prostate ho nsensam de nanka yenya enka enti ade bia ye prostate a ye cancer anasa de wo ho bia ye de kɔ na afi yakwakwa akoka ewo health alert clinic wo mo akachi ye de kan yakasa sɛ nipadua no mu ehyehyew wonan muro mu nipadua no mu ankasa ne nyina ɛhɔ ene ekɔ akoka no ye de yakasa ewo yahye ye ho no ye ni ade ye frɛ ne sɛ ade we de eye krankro de hia ne wugidie sɛ wode wode no beba be kan ye de ne ho na afi yaboa wo na sɛ de nipadua no yade na abemu no esi edidi wo mu akwakoduru bia sɛ wugi yendi sɛ ye betimi aboa wo ewo saa kwan ne so a entempa yen so de ye wo no ye betimi ede amaw na wo nipadua no asanso afa ne ntuma pa ede efra ye ka ede awie no wo nipadua ene wo nkwa ene yi sɛ wukura hoɔden a ena wo wo nkwa ye kwa ye bai wo nsɛmpanimfo eka sɛ ama me ne wanse efri yade sɛ wo yade na sɛ sikampo ewo hɔ a ebe ye den ene wo nya anigye eno nti na ye fiada eye den ya o chinanka yade eni hɔ no mu a ayefuro bi anasa ye bi wo betimi akobi na enso so nipadua no enkɔ ye ni nti no akɔfa saa ede aba ene ye nhia ewo health alert clinic na we nyina no yenka emfama Madina Kaswa pokuase ashaiman ena feitakrade wo behu yen ewo hɔ ye numbers a ye di djuma ena ye di 0242 51 88 93 0242 51 88 65 enti Maa Akos medase pa ye di AC hanom nyame ya adomu a da number no sentimu biem enfama enti ye numbers no ebiem 0242 51 88 93 0242 51 88 65 enti health alert clinic ena wie ye ni hia ya ye ni edi nkomo ye hye ni mu si ye ni ebehia na afei de haw ewo nipadua no mu no woni doctor ababedi ho enkomo nyame ya adomo a dasene ye besanso ehia mu biem insha papa mabra ena wotene kan ha Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadie no ene fiada ene ye boja ye fiada de se ya ena ye kono was from teacher constitution we are good afternoon Maa Akos. This behavior of some men make it difficult for children to celebrate Father's Day. Greetings to Honorable greetings to Honorable Frederick Kwadron Council of Mason Kwanta constituency nyame insha papa Pastor Julius Akwaba Mama Joso Nana Akwaba Evangelist Akwaba that Christa say yanko straight Pastor Julius tiefo nyina tiefo Joso to say the edikan aka no Ghana no say no mo ya ma neoma no just say because you say ye patcho na mo aye ha say no na ye de akekere ye ho de nya atwom ne ase ye ntimi nka no kore no oye nyina ye hu se no kore ne pa ha ne da nanso oye pani oye maame oye papa oye mesofo pani nti no kore no wonim enye nipa no no kore no na nipa kura oye no the same asem na obi aka na okotere so atua no say ya kwala na ka ya nkobebo no ntina de sa asem nya asem aye nipa ko a woye na ese Ghana no se nipa no ye nipa titiri woye pani na sabio de odi ni nya ende yenka na mum so nyi nipa titiri bi no ordinary person dia sa de kodie na no ene yesese yeka eno na amo Ghana no sa ayifo mo be kwa ya omo se ye de aba radio so nti omo nso asem wo adwuma na ye adwuma ya boawo on se Ghana no ni pe bi ho omo hu de omo ye omo adwuma omo no muni mani so wo se ahoyawo like but ye hu ne sank ye nyina ye boa mo uta because muna about ya about e wo de ye ho omo agoso se wa kompo ya ko ye firi ho about e ho ka ababa to ehoka muna abaye le budget o tesika de puduo eba to wo mamu se social welfare for munyi wei na obi ehoka obi daga tam ye nwuri maame ne ade a muna munye sa adwuma no na yenye abua mu a sebi o sebi je wa mojo se opamu wo monko na modi kan de akọ radio so monko wentias wenfi obi funya wo ye wo se ye bro ma adwuma ye se bro ni pa ye adwuma ya me se ko me ba ha ba boy ya paso am ya word
ye yi wo mu pie what I say ko me ba abebo ya ba so ma ya wo kire se adwuma omu gipe o ho bosom bia no ya gibi ye boa wo mo na ye kan kama 7 produce an sa sectors na ye yesi wo no ana nkan kofo de nsem se te se eba wo ana mo boa wo mu kama asomdue ba ko mo le baba radio so body be pede wa ha etado na mumre mu ho ase no mu ma hantani na be no mu say no we are not doing what is right, that is why they are coming here. Radio stations have been and can we the Tiamu can't know bit last summer, but what's this? The Animame or the Mamma buyer, what am I mamma, papa, but your mobile budget, Papa, bro. Huh? Money, Lord, I can't money. Money, fair. What a money carry upon her. Why would you trade you near the copy so best? So, it's my master. Mamma and saying that you're Monkra. Mamma and saying Nara, you're Tomonkama, or Momo models of Mabami, your dear Shan. Yes, you may be do woman. This time, the young fan chow. This time, young fan chow. If you say, Mimity Master said to you. Say obisia no ni papa rena na ko be vagabo na no na kwa atoto mo gu park so omunya wo fo papa mo hwe omo a ko be ba attack o enti yinyina we are all at risk enti entina nkia no ntum am obi mu bantu ba bi hwe no akwane say ya no de abaye so ye ntwema omo this time Osima, those men are wicked. They don't deserve to be fathers or even give birth. Na na kwa ya some ko to the Marco adia ha mi nyina ne se mami wawu mame no wawu mame na wuko enti we ade ba biem na papafo nka aka mo anka de ba biem a mame no so kronko hanka be busa no questions pa papa questions enti akya ya no atum na kanya sa questions be busa no ekwan ya wo fa so nya sa ma ni nyina no sa ma mi ensa na esesa so ni nyina no ni 3 year pa eti mesra meme mesra wo mu kwaku yaw mesra wo apiaje mesra wo ata mesra wo mesra mo emo nye sa ade ya no emfa nkyere ababa wa wei na mesra mo onsuma mo atopabu afi no no a beto ne de aba eno se dia crazy tata no mama ofa ha mama o ya mama o yesi ya mama o di we wura nanu mama e die be nko a onwu yo wonwu ye ni nua eti mesra mama mi ensa nyina omummra omunua maamu we mu na sesa wo mu so didi wo mu achi na wo mu baje wo mu no mo hwe wo mu enya die wo die tiase na wo be pie wano aka ache ne se me kra me die ye mama fa no me kra na ma bi kra ho mutubi ya de bo ha me dwene ho amentiase wo wote wo die wo ma yenya ya tamfo ye wo tamfo na ka se wo kai wo nua be man ka se wo pia no bra ko ne ko hwe no na oba na ne wo ye no wo sei bi na ka se nua ba mo nye ma mesre mo monye sama yai na mo ha adwene wodi anka wodi mirika wadru ha woka wadru ha eti mesrawo omo nyina wa abusua ne nsore na wo muntu omo da de hyefo na omo mra mehwe omo mba nyame nsira ba pakua ne ete ne nka na kua kokodin na obi se ne de pa Maa Akos, God richly bless you and your workers. I think the 3 men are not human beings. They are hopeless. Please, Maa Akos, don't give the children to them. They will go and kill them because they are very, very wicked. Have a nice day. My name is Mr. S. Ayim. Baba. Miara. Enyo biara. Asemi Akos edika. Why na beka? Shamunsanso musimunka. Sikafo de ba asunse de musi ye no ehiafo de ba asunse de musi ye mo kansantura adwuman ye ne the 4th arm of the government so no enti say asem na ma wo na ba musu kunya asem a musu mo fa koma radio fo mo fa koma radio fo ya no so no na mo so mo de ba ne kansa mo fa koma police fo a na no nye inspector bi ne abo ano ma na enya akora da ne so bed na be da no so hunu ba bi on fa efia ha ye wie ye na afa inspector na this one free ne so ya no na we yesi na se wo de edikan ba ne yasim fa ko na ko official report ni ehu de be ya se firi akọ
oh urade Ghana Say juma wako mutreni a oje mu akatua na say wo se wonya mama de meka che yenu amema no me nsa ne se nka sante kasa ese akola onyini papa fie wonka ho ka we de nka wato adi pa waso mami na wu enti nka we de ya wodia fa kwada na hwa wade te se mami so da sama do amu mema mi nsa obebom dua papa se na mesra yenu aba no enya ho kira se mama ka me de meka nsa onfa ntoma mo ne yam no nka nche nkola nso papa wu na enso ye den de go eye den o ye den wa nkola mi nsa 25 years kwaku yaw se wonu yawa daw se wonu ku daw se wonu 1199 se minim na kwaku yaw no be so wonu wo de nyame adom on na fire no there be atana fire no so be ba atawa ya de bra ne mo na hwe kwankora be fa so a woni mema ne mienu so awo ba no afa nkola mienu na do mu ko wo so obi agene ba obi ankohwe ne ba ye be sere mema no a ye tutu nkosu agu saa ene na ma ye prosa no mu hwa ne kosua no na akokɔ no be ya akokɔ wa nkasa burunya obesa nkwan papa na ye nhira ma anya saa me de bia mka nkokora blom na de roba asha okotim ona be hunse wiase ye 40 ona be hunse wiase ye 40 Maa Akos, this lady sitting down there is so calm. Please, Ghana police, do something. Yo adofo ene so mo ankasa mo dofo se na asante hemana mu ebetutu ne nan e de abebia yare se bebia no na so de bia metaka se oya abofra na se wo hu nsa hohora oni mpanyfo ene to ensa edidie Ghana for wiaseman munyina mahuduma so a Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services AD se yetu yensa afro yembo bibiara ehunu se enchiato no yegusu a yeto entie da mase samo bekoso about Grace Gift woman mo beji dido no yesem dido no ya no na papa say by 7:30 na asa yesem am fakotaro ba ma esan sense fakora kakra bi braba no beji kakra na wonom free obakuma ase oshim school dancing wa dido no nsabeka bi oba akra new achimota petroleum e won so dido no nsabeka bi ye branches no emienu pe ye wo oshim school junction one ma pepepe we dey onye drone also pe herbal clinic na asante hima na nkasa ebebie no ana so pe herbal clinic na general nurse ni na bodam ni di adoma chede ma no na obi abechiro ebiem so do new achimota petroleum aye ben family life international school ma e won so akrakra e be so onsa edwaba
but your telephone number and baby boy, my personal number no is 0543 320030 0543 320030. Patch of my assistance and so friend now with the phone by me. And also say 0246 518003 0246 518003. Patch of my number back when I come when I sign personal number. And I say 0244 126 123 0244 126 123. Madam Masin, I love you all. Bye bye. Joe Adolfo and then so Manka Samodofo. And if you are that I Akoma 87.9 FM, Akoma Nsem Jumedi no and was so eguso awuti and Shannon so we is a Josie fashion or no and ama me lazy kama yi na ewie mede asheme why if a year pa Josie ewo kumase bomb so ni meet me the sports no and the D and share ni mo se me lazy a me share your fair na na kuata de o de betra we e your fair wako baby wedding engagement baby a year say na we so be a front to maybe a your fa ni na so be twa na o de WhatsApp Josephine obepam bi e de ama and found one country crowd wa rich memo all over the world baby I will be ano opese Josie empam oni mama wo bepam na fe ye de abawa bobo ano Josie fashion wo kumase bom so oni meet me the spot ehwe ni mo fe Josie anase WhatsApp no e was 0243 433 465 0243 433 465 Sanso and a she's there and a mammy rig ashen why you make up see she's there with Master Sports Stadium on a Unity oil no and a edi and shenimo makeups and a wope a 3-star bay and a wope ma she's there and ye na fe yemfa emerald ewa bobuano na she's there number ni bomodia na a friend no it was 0249 155 776 0249 155 776 Obapama yo Sankofa natural spices yeah didi ye nam se eno de bibia eye natural esruwisa eforwisa prekese afi garlic ani mo manga ne mo ne no na wo de ye bibia mfrafram etu bedi de ye didi ye aduane bia wo ye bia no Sankofa natural spices e wona kade a wo de be wono pa amatu hwana ye de na wa famo ahoden 0555 603 143 0555 603 143 ni what scientific clinic and diagnosis services Dr. Nimo ese brana wa wodi an wo hwesiesie emfama penis no be ma no kwakudo nso workshop no so ya afa kwa no hwesiesie emma ontie bode mrane se woman penis repairer ya de awodo bebre ena wo mo anu adu nam se hone de scientist akukudam ena edi dwuma ho nti da bia se de ya de ne ba ne se wo mo ye research de afa hom apa anu adu ya de ne de he bebre no a cancer cases liver ne kidney ya de ne nyinada eye ni wata so ye ena ebenya adura betu ase kra e de maye wamo aye lab etwa scan esanso wo mfidie nwanwaso pa ya wamo edi diagnose ya de etreatie etu ase krakra eno nte nkran wase yamfa ye ni enchemo ewo circle photograma wonom ebengo filling station wone NS chemist ena edi animhwem ene fie doctor ewo nkran enam se ye wodam ede kwape memene de bia no pa no so nefa ekwape manwumre no osia doctor pani no ankasa ewo nkran pomponi mantem kumase atonsu Monaco junction wone adansi rural bank edi animhwem 0244 087687 0279087687 Eve labor pad ebe ma wo bad time why ye guy nyame ahwe wasomdwem na wo papa de siesie ho aye to Eve de ni bi afa na wo so be kwa wo so a Eve labor pad say o wa hodo mienu Eve plus na Eve normal ni nyina ye kama pa nti abomoden a na wonsa enka wo de eye ma wo opemfo a wo ko awo so bibia eye organic 100% organic eda moton kama wo de siesie ho a why ye rese ebo no so eda fom 0550 000990 0302224843 0244310620 Alaska Star Enterprise Ghana's #1 original wallpaper center wana wallpapers bia wo pe bia quality design utumsampa this yes demo ye kama pa nti dan se de tie bia say restaurant and hotel TV and FM studio and as recreational centers pubs ahodom DC office ho sa so na hemfie che se dan pa mo siesie na wallpaper nkwade a
Alaska Star Enterprise will be afe bedsheet papa blunt curtains any original curtains bar TV strips light any epoxy chemicals waterproof chemicals stickers ahodo ni nyina so ebi ho Alaska Kumasi Adum Mrs. Anoche Plaza Prudential Bank and Chenhua wholesale and a retail yem frame 0554114878 0268419596. Dr. Mafo Fertility Herbal Center Kumasi Atonsu Esreso Atia Bisabase baby a Presby School no na Chenhua pe one dia wo pa no ye ho de e don't amafo do no afre ne se awo papa wa wo pa wo che 199 ma baby ni se ukuro nyina wo do ani akere bomade a na twa so na bra wo papa nchen wo mo aduro kama wo ye be ma na bia nkwamo na ohu nsuo na ye mra eno an so be mo aduro kama na bibia gyegina so e bi nso na oba nche matoka kra bi e na esi wa wo ho kwan ya aduro wo ho a ye benya bi ewa wo papa nche bomoden na tumrika tentefo ni kirem ewa ne nche nam se hode bibiduro kroje e na Dr. Edi Djuma wo akoda so wa chere fom ni mpoma ye mbre wontimi nwia no asode na nte a ye fa no ko awo papa nche 0244411099 0277741618 quick credit investment so be ma abosia no atwa ne kakra ehwodwo pa abosia no ehwodwo enti ye ncha ne so sa wo padwetire na wo de ahye wadwuma se anase adwuma na bi wo hodada na so te bia bi ntenia ma nko ye wo pesika de ahye muke na quick credit investment ye ka ne se sa bre wo bia ni abobia mo pa nam se ne rent asom ene ma nko ye emergency school fees nsensem wa chese woda wona quick credit ebe so sa hawo nyina no de amam wono besia de ma ne ye simple ne se enya fei na akotwa susu akobie savings anase wo kobie account deposit bia nim enoa ene Ghana card number no eye we pe number fufuro bia enka ho biem 0302 200390 05969208 33 nana ye bi ewa aguna saman wade ayira na wo pechira kwan ya fa ko na ye bi nchen na wo hwehwe emfa mai wo bi de wo kapa fiti ya santo apen so watwe no wa na adwene se sika nya de se wode ma wo a na ye bi si fabra wo beda hohom mu kan nyina kama ede amam afa hohom mu ha bia edi abrabo ni nya se ye duabo edutuo anaso se no me aye na ye bi na kache ene ede ani kirem spiritual marriage asofo ehu wa na ye ka wasem na eso akwankyere wo wi ase nyina wa ibe steria se de tia na tia fa ko na ye bi nchen ewa aguna samai 0243134535 0557667510 Ahomka hit patch also aye plaster womade haha madodo no a afrafra oye wom e na feso kura kakadro womo e to de tare ba bia ya wo ya no abonse hit ne bon kakran ye widie no adwuma panto ye ba na kofiche na wote ye wa ya mansanka plaster wanwaso e bi da kwa 360 e na dia ba adwama so kofodua Eastern Chemist Chris Farmer Mikado Pharmacy after that pharmacy Begoro Pharmacy afe Ouskobi Pharmacy McDowell Pharmacy Macro Pharmacy e na fe Medicasa Pharmacy Shaman Ekus Pharmacy Create Pharmacy enkoko nso ma Mercy Information Center ho ya na odwani achem osino eye kwapam Pharmacy kumase bra Akoma FM ya Fondex ya na ebejo de 0599991149 0599991149 na mami ni kwedie yankasa yenua bema Frank Edubo ahen Frank Edubo ai ya ne dijuma ai ya me aduma ochina ye ko etiade ni echremo ewo lake kan ya so lake kwan ya so jache lake road haya na yakoboa no ama na kura na ja owura Frank Edubo ahen wonya mfihia no ede wotwe ewate asefo asase so nti eye nkoja yesade hye nyina se mumejam yem yesade hye se mumejam ye na mpa nti nyame ya adoma ekina ye nyina yetuka ko say hi Maa Akos, good afternoon. I'm the Jafta from Doma Wamfie. You are doing great job. Greetings to all media general workers. Some fathers are bad. Yentra ya humra ya bebe kwa humano eso 0322498035 0322498036 0322498037 yaba obetumi afre. Hey, me don't we are see. Let's say grow fine dear. I'm away fine papa. Why fee? Sell also go fine. Why no me show crying. Social welfare ya kwa ena wo mo keka asem no me na no mo ka asem ni na ewi na mo se se me ma me ni ho dia papa no na behwe akola no ntino ya fa akola no ma ne papa ena na se wono de oda akola ne ma no no na sa pama akola ne de ne bae nti so de me ma bahana sem ho se
bo me fa akula ne dia me die me nitumi bia akula no yekofia o me fa no na mo je ko ka se yo mate eni nyina ye ba afi nti ye ba afi o me fa akula no ye ba afi o me fa akula no na akula ne nioma na e won ho no de ma ne bae se muna na anje na muna na se baabi o de ne ko social welfare no mo se o me fa akula no nti o de akula ne nioma ba wonye akula no me fa ne vili ne nchen no fa ne nko eni oja anioma ne ho eni okoe o de nioma ne si ho no no okoe okoe ne no ana me fa akula ne biom akula no so ko ho no se okojiska o mano oko so okojiska o mano afi de last wo akula no mpo abanta akula no ye se da onu obi na nam ni pa ne ye se oba na efra se menye me no wo fle me enye ne papa ne me na wa fle me nti akula no ntimi akwa ne papa ne nchen biom a yeni nyeye afi wo akula no abonten a no ama akula ne pensidi ohu na bonten a no ama ne pensidi ebedu mlebi ohu na bonten na so okofia na yene na ka chene se kona papa ni ebi kura so na papa ne hyede papa ne timi hyede na kura na be ka se wo se ne papa wo dem ba okoye na ma me se ne papa ni ho no asan so abafie saa se papa no so hwa akula ne bio ya pese saa papa no so ono so kwa kuya papa ne friend kwa kuya be pese kwa kuya ebe fa ne ba no ana se obehwe ne ba no ye yentimi hwa akula no ebiem ya hwe ne ba yentimi hwe ne biem nti e pese oba be fa akula no ene biem do to so me ansa no so last born no ma mi wie na wo 2 months 2 weeks na ma me de free
onyame ensha pa na oba half cars na ho de Hello. Within baby afrefre. Ma. Hello. Hello, ma. Yeah, within baby afrefre. Sema bi ade me kase so abo bi jama. Okay, no. Ma me ma na wo twa mu die nya me ni ni. Se de so fo aka no. Se mo chire na mo ma fu mi se de. Nsem na me ni bi ni mo ye de. Mu die ni. Cha na wo twa mu die madam. Ma ko me hu se seven common sense for pa this na. Cha we do ma ba ho no. Omunya sa no so pa na omu ko so no ye sa. Ni se kwa ta de ma wa ji no face wa tu. Nti e de nyina ye dia che no. Ye ho na ni next week. Ya mi ni ma ka ne de ma ba bi omu se bi ama. Mu ni omu bi. Na wo ngo da de wo hwe ma ne ense mu a. Ma ne ma no ma ye fie. Oba no kwa di ti na ye so ni obi di na fie na no da wa se. Yami ensure ne din ni ti na ye yie se wanya obi di na chie na akoda a won woda na mama yensa o maame ma aren e de enko ba akokra de yeso wote yenka no a obi so woni na nete ho wote yenka no a na wo se mechie ene odum ne phone no ne yese wo ye me tena ho ne be ba beto agiso otongurem within baby afrefe Obako. Yes. Obako. Ejosu na ho Ejosu champo brofen kwa mo highway azu je ga wate mi amakoto na ya wale no kan nsadan na ena banana mo Amsterdam mi chawo pa na fa kwata so baby obi am chawo na mi jo ba koi ya besre so wo be uko wonya ba bi ko wudi ena Akoma ya from ye bo wudi no wajima pa wo be ni wiase no ena ya kanfu ena eguso ya kanfu no ya besre emema no so ya besre so wo bai se wo ba ko na se wo kura no ho a anka we nyina ma ana wo page wo papa bi ya anka we nyina nka ma se emema miensa me sre mama miensa no wo mu nyina mra so sam ma hwe sam kola wo ya wada no a wonya utuhio no wo be hu number no first number ba sika number ba no wo be ko ade ya wo se black room fo ade ya wo se be na mewia e di ka ba no bra fu bia mewia ma de oba ku babu makra me ensure champion within baby afrefe my mommy is the best mommy in the whole world eno ne me a team mommy and I really say no and I ready be be good so small do akọ baby akọ dajure no obi ye bibi na akọ ka obeka so say buy one say e wo ko say obi asabi okotira ko dina moko e ma opontrani na wo ti ho ayi ti adentina ya na me ma aba no e ya na so bi oni to mu ya sa di we ya e di si fan so e di type na e ba na aba ku kwa na mo interview na no pom a na spoon na ndi e de da na mi mi ti no so ensem na mo de ba ho no a e wo mo ya yi I say mi nti mi wa so mommy se ma mi nti mi wa so ma wo mo kura e di we ndi e nti so be ya di e ti se uwe a ata wo hol ma wo be tia na wia wo ntilia na jo na wia be boka nti ya wo mu nya asa na mo so no da bia ya me bompa ese obi be ba si ni mi to sei ana me ba mi tuni mi sei na se de ka mo so kwa mo nya ni mo na wo de bia ya je me ba ana kura no hwe no ana sei enti wa to be bini no ha na me ma kura je se mo ti ya nya ho de ti ya sire wo mo ya sire gola no papa ni kola mi papa ko mi ensa no mo ni mo go obia no wo ka se bi wo nim no ho eti obia ma je ne de ma ko na ja to sa no so we nya no ho no so ko bo ne bra adai mommy so ma men ko na obi mra da me insha we no ne within baby afrefe so the physical cooking the family all is good God is good also the cancer the sabu as the former man bin again do mo so an say unia obaba mra woni ma no ti asia na woni le boss abram na woni se ba sa abram na woni le bono e so paso obaba ma mi no sa mu ni mo kunu ma mi pa woni ni nara obi ja Quran e jogu ni ya to ni so oni oju be ni wo ye be ma woni ni ti
You see, also because and if you go down the baby, you then I'm sorry to come in a cacrano this year. That's what the Baba said. First, and contact for me, the crop for you. And so, my mom and bread. Oh, and then I hear about the share me. Now, my man can also see a deba on the ma. It's not about what could you talk on me because I said, I can hear you in just training another printer. But what I hear one show, second one is a show. What's on top of the whole woman of your person? What about the work with you? You see, I'm a GM, but I'm a over you. Because I'm going to go to the man of the Buano. If you make a work of the other Cacraba, and Grand Papa the Cacraba. If you're not with you are not the show woman. If you're better, but I said, no, and then when you go, no, my dear Baku says, I'm say, she won't pay no Bano, no, the man in the team. And get my man to yes, here. Yeah, maybe Miss Young. You will be a year. Then you do maybe a more fisherman. Yamisha, as I say, you should buy you one year Kobisano. Buy your free moon or Tiasidia, or questions a baby sanepa. As I say, one day free moon. Until yes, Akayanum. Aha. Ena yedichumedi na ebese meeting at the Maa Akos Sabrebusia Penistamia Champion Edrune so say ode Akoma Sports the powerful sports no ode ebeto amoso enunti enyiwa fidie no enfrasa de mekan na che say ensem podo ne ensem tela yaboabo no ayede ebrewo no de wo pa hwade de wo pa atia no ene yede eba no nti koso a na ene yentina It's Akoma,